say sadia me amemo akwada sheche ni makọ akwaji sika fi se obu me kwase adodo ma me call ye no e no ma me 50 cedis e no de semina ni omo mada roba mu de bi no de kan ho na me de ba fie etimi ba na papa bu fu ye na papa frɛ o ma me se na ne ba na frɛ mama ba honom o ma me se ai me de magimi minim nyansa e na me ba honom ama ne ba ni se ba bedi me nti na ma ba honom e na papa nso di matem bia eti emu honom na papa sa frɛ ne se omo kan ne se omo de mbeko school kan na menyem no omo no ofa ne ba ye no kan so omo de mbeko school nti no ne ofa me ofa ye se omo bo letter to so no omo sensan se me wo wi a o de mbeko school no na ne ofa ne se omo to omo bo na awoni ne nti so eya no kwasem se ene eye benada akoma mu nsam dwumadi bra so se wiai Maa Akos menema badwafo ye trase ne ye de bra wo eno nti ba bia wo bia no na wafem yen waso na afei so wani so wo de afem yen na wahwe bi ewo Onua TV, Kings TV, Papa B TV, Star TV ni Odo TV na wahwe bi ewo ho ede amayen Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM like page no comment na share ko so na share mayen Akoma FM Akoma 879 FM Akoma 879 FM subscribe sebe ya time no so a wo behunu Akoma FM won so watumi ahwebie na edrubra ya kire ya adwene a won so watumi akire wa adwene sa ede amaya no pe awiai hyene so ema me se Adepa Information Center kotwa fatia wonum ebie mu pa ede atum Big Love Radio e was Spain wonum ebie mu Mr. Usod Africa Market New York wonu na yire obape kwamponsan Dwabinra Bank Bodwin branch won fadwumade yi eni agrokra Gary Marvin Kotwi Hospital no anymore Big Joe ni taxi driver so Divine Fashion Santa Tech Station wonum so ebie mu ewo pa ye nyasam keto barbering shop bi ewo MG Bantmaji ho yeso obie mu papa obi na etuma na me nyame enhwa no na Happy Home yenua ba Abranjen ahye de ato Happy Home konim eno nti enije ku Happy Home mo hye emaye fans of Akoma mu nsem aduana ba Abrantie de abeto so time aso Akoma FM great family time aso fans of Mama Akos de time aso Charity Foundation yes time aso Ebenezer Kwabra ose time aso Francis Weja time aso dia na chese aso eno nti bomodi na bra so live na behwe na fe share no awie efa emaye pasiatica 21st clinic awie wo mo aso yasene ayiko seasoning powder time herbal center cafe talala by herbal center we ni nymakwa wudo pi na wo mo aso yasene yade Akoma mu nsam no de ebrewo yemra na yeni yenua baby emetwetwe nkomo na mom Akoma Golden Ladies Maa Joyce Amsterdam yechiamo sanso na Young Millionaires Ladies Nikita eni ku akamo so yechiamo monhye monkoso a na monhye emfa emaye yene Esther Sabin eni nkomo Esther ma yamo hawia yi ye no ma yo awia wosede na esi a wato aye Akoma FM awia yi de boko the year 2017 ana me share abantie bi na oso opeso na metena e frɛ no Maxwell edi ana me minim se ye de frɛ no Maxwell nti me ka kyerɛ ne sɛ papa ejidi sofo mpanifo ni bi nti ompɛsɛ megina ha ene wɔkyena megina ha nti sade onko fie na ɔfa nkɔto me papa anim sɛ ɔne me nete ampa 2 months time wo kɔ fie de kɔto me papa anim sɛ ɔne me nete ama papa na me wɔ adwuma papa frɛ me ka kyerɛ me sɛ Abrantie bi abafie se one me nete na bibisi a ye mebusa na simfio do okoe wan fashion anko konsapan de enti me ka che ne se ode makofie de ono so fa me so me nkofie enkochia ono so abusuafo ba me ka wo se ene wo chena me ka wo se ene o chena enti time we kan e by e ma o ka che me se afedi ode me beko na me je peni inti no say e ko oboase Akoma FM oboase e de ode me kochia madam bi ma me no eje mi tumo je me feso ma me akwa abaka che me se me ya menya akwala pa na me ne ba na ntena ana me si yo man ti efiri ho ba fie kwa ba se 2 months achi ansa na me hu se nipa na ode me kochia no na eye ne ma me nua like emukwa atwe abusua ne mu twe ma me hu se eye ne ma me nua na ode me kochia no inti eno no me bisa no ma ne ka che me se ne maame o se ne maame aye mre inti owo hospital inti achire no
na ode makwa ne maame ye yin ne maame befia na ode me makwa akochia ne maame ti meje penny enti emu ha na me hu se mafanyi nsen na je se ya tena ma eko 2 years na me hu se mafanyi nsen ti me nsen no dru nsen no kwa na mpese me ko sen because na me wa adwumem ti na me pese me pon me ho ansa na mawo ana odre me ka ko bom papa amane na papa ka che ne se e ka che me se Akoma FM na me nya akra na eno no so excited ya Kristo som ana meje pe na me se mewo ti akra ne nya 5 months no na me hu se number bi frefre me ti me peke number na yo me peke number na yo ba o ka che me se mini ono ne kunu na twe mpana ti se me ma antwe me ho afri be ma no ho a obebo me dua enti wo da bia ofre ebi ho no ma 2 days time wo ha no wa frɛ as a threat na obekun wan twen ho obekun me ma me po be ma na mane Akoma FM ka che me say ampa eyo ba o ne na wo ba ko na eye yaw ene ma oba no de sa mi was no oba no so aka che me say ono na wo mienu ma wo sanyem 7 months into na 7 months no ono ne nyinsen ne chen mi nyinsen ne 2 months na me bisa ne se na ko fi wo so ya onko fie onko ba bia ha ya na me na wote na si de nipa ne ka se ono wonyem 7 months Akoma FM so wo kra me so wo ko ma me ho a ana ya wo ko ba ne ho a na se Akoma FM bia FM me no neti wa ha ebi wo kra wo pie anopa ko adwuma ansa na me makọ adwuma me free adwuma mra fi na che se wo fie nti esi da ge yi ese ono wonyem 7 months me ka no de me ato ha me ka no abọ me adwen me ka no abọ me adwen enti emu onum na me minya 9 months na me call hospital na I thought 7 months ni mu die me ba be wo yin sen ne pa ho 9 months na apa ho 10 months na apa ho ti edu 10 months 2 weeks na me call hospital na doctor ne say me call yen so me na ase nyina ata je se ma ho no na doctor ne say eye no nwanwanti memra ade che Wednesday memra hospital ho no mu hu de ombeye ti me dru ho no no so ombeyi akra no omuyi akra ni wie me ho no chese manim nyina ho no e ma me ma me so Akoma FM empai boni pa like oya evangelist oni nam ke Kenya mesem ne no oya se me wuwe yi mi ba fi no oya se nyankopon yi a che ne se ye bo midua ohonum na boy no so na boy no jitu mu se ma ampa oba ne bo estadua na obi frɛ me phone so ka che me se oba na sorry anajo 11 abo no ne be mani dua abo oba bi nso din se oba no oba akro ne frɛ ne Esther enti se sa kofini ni mo ba bi e frɛ ne Esther o ma na nya we se the girl na o ne wo ye na boni dua enti me maame honum na me maame yes na kofi wo ni mo enyina na ade ahya wo ho chesenka nyankopon amfa me so ama mantwitwa ne ma bi mu a na chesenka ebawu a akra no onwu ana o yese na osuro se obeka ache mo nim de abesi ana ma ne de share no ho ti eno no nkoda still na say girl ne fra Akoma FM ti maame tu ana mo call boy ni fie ekura boy ne te so onko hihiem say the girl na e ka no no kra because mekun no e dooso me maame so koy me maame koye so like okosi maame na boy ne maame no so pepepe boy no osi a friend Maxwell ba e che ne hu se ye beba ho ye friend Moses enti honum no koye no wodi Maxwell ne koye na omunhu no ana ma ne chirechire ma na maame ne ye se eye ne ba na ne ba ne friend Moses ana me yenso so me ne maame ne menua m kofi na ne ye de friend no enti me maame ebisa ebo amane na maame ne ye no ena ye benada utie Maa Akos wo akoma mu nsem tibadie so oba bia wo ma oba no krate ono ne maame ne fie na ne ba na tubata se okwa akoye adwuma na okoye no ne ba na friend aka se ono oba bi nete wo honum ti wono ne maame ne mpedako ma me hye baby a ono ne wo ba ne te na maame so obeba because ono no ene oba afoforo awo mienu wa ha wo sa no oba no anyem awo ba foforo aka ho nansen ya intinya ade a obedi akire se wo sa akorhwe oba afoforo a be ma no ne ene na awo enti maame ne kan no kura wo mbi a kire me maame sa akosi girl no so ko bisabisem ma girl ne ka kire ne se emu ho na me wo ye no boy ne the bag bi ne watch bi bre me nim se wa kokrom na wa to de abre me na mom se na oba ne nioma a wa to a ono kra no oba ne se wa ko free na no onya ntwi a ka se wo wo de be ye no ho
ana be man se sai so de bre me enti ma be na be man ko sai be man no efa bag okofa bag ana watch MK watch bi CK yeah e de bre me se wo ko krom na wo ba no ana oto de bre me enti girl no efre no se Akoma FM black bi a bre me a gold e bi bon enti ma me fa me nsan ka bag me fa ne bag mere no ne watch am pa so anya mo de bae the girl ne kana just eno ana esi manim a girl na boy ne ka che me say enti Maxwell Moses ekofa ne yiri no a woni na wo miensa ne ma de bre wo so akokrom na akoto bre wo hey kwai me pa cho enu nti no me bisa boy no ma boy ne ka che me say onne na danfo bi na ekoto sa bag no no kro ma na danfo be ma na to sa bag no se on fa hia no okrom na boy no so ye girl no a one na wo na danfo inti girl no boy no ko ball girl na mane say Moses na ko to bag bi di koma oba ti won frɛ oba kro no kan che ne say bag na ye black na yi gold bi bo ho ade a boy ni di 2 meeting mu no enso say na ye oba na nkasa ade a wato hey enti I don't know minim say no na ma Akoma FM say dey yo minim because boy no girl no minim one girl ne te minim senka minim nanka obo medua na nya me de anka nya me nwanwa minim ho hye nti na me nwanwa se watimi abodua ma edua na enya me anya enya me anka awo ni mu no enka me wuye nti madam echiwe na me hu se woni be ma no oba na wo miensa na wonye ne ho ade na opese o sa be fa me nsusu na o sa na me etena no me ka che ne se mi ntimi ne be ma wo miensa ngo se etwa me ntro aka ho se oni oba bi ante no no oba ne wo ba akopɛ no oba na jai saa de a me ntimi ne ntena nti won hye ne ba nti madam me ka sa no se makasa nti ono so nhwa akwala no baby a me pe bia me mfa ne nko ema getting to 2 years ni me wo ha last 2 months me wo ha na boy na nkasa frɛ me nim se me ma ne ma say nya abotere ye nya mfa manya me enti no me ma anya ma adwene se me de ne beba baabi sei but boy na sama o frɛ me ka che me last 2 months ne say o frɛ me no bi sa me sa akla na da bi o ko school me ka che no o ka che me se o diska beba ono afa de why na adwene se enfomso no free wo no na ono ne me ya de ma me mete ho yaw enti no why na adwene se o beba be sha akra no na me so okay se wa batena se ehu se o pe se o baba be sha o ba de a me minsi wu kwan enti wo so wa be sha akra no de a me de me wo me chen wo enti madam na 2 weeks abeto so be friend no ka tell me se ne papa ewu ama wo na to ambulance mu ko esire muti no me chen na obedru a obesend mi sika not na me pa twan ne fine not na but okwa sorry obedru a obesend mi sika enti obedru ye no still na maintain nka na ekwa Akoma FM my friend am ka tell ne say why adwin so ba be sha akra no me ma amfra wan ka say nti wo hu mistakes na so person ba be sha akra na ade ana afi wo person wo yet said ye wo dada me ene me ma me nyina because wedding cancer afra me ma me say wo person wo be hwa akra no na ye say wo person wo dada me ana say o ka tell me say so onu na nya sika anyo onu ni sika ana odi be ma me madi enti wa bre me na ba bia me pe bia me mfa ne nko eno na me ma me ye ma adwin say okay ma ha hu se boy no onye na adwin say obesaranda still na obegina ba bia ogina de a ene mi so metu ho anamon se me de ne beba na eka bia ma bono akra no hu bia wontua na afi wonsa enhye ne ba enti no se ne how ankasa ne sentia won hwa akra no man ye hu ne how no madam me se se anankasa me minim se de enti a on pese obehwa akra ne se me bi Akoma jai mini na jai wa woni oba wo miensa de a mini na jai minti mini na ntena nti sa de a on hwa akra no na wo hia be ma no wo bisa no se wawo madam pacho me misa no but mini na te wonom no ho ana ase number bi number baako etimi frɛ na ana me bisa no ka chem se wawo baako na oba na one na wo no so wawo baako na akola na one na wo oba na one na wo no e de na court insense satam no wo ss inti no ma me na hwe akola no
na boy ne de ne call girl ne de ne call court e ma be ye court nsensem ne ade nti girl ne de wo mu ade wotimi didi ne maame mu atam nti wontimi ne girl ne ntena eno kra nti na ama na tu bata so obetena ba bia ye adwuma se ne be ya ono so ho beto because girl ni hu na wo se obebo ne duo beku no obebo ne duo beku no madam sa na ode tu mitrim nti na dru afi bia so a Christmas bia na me pamade e de ma ne so on fa koma Akoma FM. Ade na mesua adwuma nti onfa antare ne nkonkoma akola no no okwa ontwa picture na me hu the way atare ne sibi ye wo akola no nti tema won ne twempra na ekye obeka cho so wo baba ako no wo afeso a wutimi pamatade de ma ne se onfa nkoma oba afoforo ne ba no patwai na me pam ne oma e de koma no so onfa nkoma no nti ensem we nyina ba e na oba ne ka che me say one time bi minya abotre na oba ne kasai e ma oba ne ka che me say ampa wode ntade ne bre ne ba ono ne ba e no ka che ne say ono ana apam se ode bre be man wode ba akola no obeka so ono ana apam oba ne ka chere me won ka se ne ge na apam so onfa mre no won ka beka joko asemi na mato an makopam enye nwanwa Oshia bema no ka say wo de ne kwakwakyere wo papa me pacho wo say Oshia bema no Maxwell ni shia Akoma FM. Maxwell no see friend Maxwell okay nti wo shia Maxwell no wo de no kwakyea wo papa me pacho me no kwakyea papa me ka kye ne se me papa mpese oye GD form penny phone on pese me ne ma be ene ochina on pesa nti no se minya be ma na se me se me ne betena me ma ni hu be ma koro nti me ka kye ne that time kana me wa adwumam okay nti wo de ne kwakyea me pacho nti ade ne de na wo de kɔ ya wo de kɔ hu papa me pacho wan fa hye anko me na me ni ho nti no me papa frɛ me ka kye me se boy na ba ho no boy ne so wan fa hye anko okoko hu papa nko a enti okohu papa no papa ka kye se sa oniema ne tu kwatra be ma no so me pacho de me papa anka wan ka sa but asa me ne na wo ni nti ni se wo kɔ ne nkyɛn na se wo ba wo se ana mini mo bia wa ha na matu bata ma ba be hia wo na aba me nkyɛn a wo se me kɔ wo ba me nkyɛn a wo se me kɔ nti na cha se enum sa mani ba mo sa me na Akoma FM. ni abreso be ba be hu papa na mpa wa ba be hu ne de unyi ni se na wo se enka wo twɛn e ma ne be ya wo ho ade e ma wo papa ansa wo sesa ne ma akogudi fie na wo se me twɛn de ni mom na wo kondo na wone wo former boyfriend mu gya na achepa enti na wunya bi ni na kondo meboa oh ye di komo ne ye di ajon tisa na tisa na ye dan na obi a obehunu papa na wonya maye hwe wo se obeka ya ene o se ye ene mekọ be ma na wone na kwakotena sisa de ma akogu ne nkyɛn na ne ti fie ba ko se ware ni besi da wa yo ho ade Esther madam sisa ne ma ti kwata ne so wunya se ansa wo fafro me pacho ne ye ko 2 years 2 years se wo hwe be ma no ne ye ene na brabo ano ne wo bo na monti onu wutua na oye be ma se wo ma no a obetumi ahwa wa hwa akora no madam pa hwe de no wo hwe me pa Akoma FM. na majuma kom ne mentadi hyem ne na wo ya ade wo sa anyoma no pa eni ti no e ma okache odekoton papa enim se me pesa me sai akola no e ma adwen se sign okache papa se ono obetimi ahwe ne ba ti me nwo nti e ma adwen se sign na me wo ye madam na wo na chi no no ye na adwen so ba ba ye me ho ade wo ye na adwen so ba ba ye me ho ade kototo ho ntoma nyina ba nyankopon de wonye na ade kwa because enka wale ne ba so e bia nka sam nka minti me ntwa me ho ana me enim de bebo mu na se agiguye wo se wo hu ne a friend saying what's your friend Maxwell? Your friend is saying Maxwell. And a che mushwe mu an mu ko hu se ni din ankasa de saying. Eche ni ehwe mu na mko hu se ni din ankasa de Moses. Because na oba ne fra was Moses na obo Moses ni din. Ti na menti aso obo Moses ni din na me so meka ono ni bo Moses na me so meka Maxwell. Inti one time Akoma FM. Me na me clean dem na mko hu ne ID card ne na oyi o ma card bi so ye adwuma ma no no ka bia na eye adwuma ma no oye di adwuma na oye mesin ya kasa ba na o ka bia na eye adwuma de ma no nti ho papers no na mko hu se ni din ankasa de Moses na ne friend Maxwell nti na Maxwell kan din no na Maxwell kan din Maxwell Moses me pa to de me Moses o bepa wunti ene o sesa ne din se friend Maxwell me pa cha me bisa no ka tia me se ne brother o share no your friend Maxwell ana ne brother na a share na nti e ma na sesa ne din de ne brother din to no
ne brother na ahwe na nti o se sa ne wo de ne brother ni din ne beto no so ayi Moses ni fi abua adwene kase ne kura no ene wo se wo ne ne yire so agyae but ka tell me so one na agyae one na wo ba nso no oba no e wo ho na oba ne tene ma mi fi no oba no so nyem me ba to ai Akoma FM na ode wo kokwache na busuafo nti abusua ban na be ma ne de wo kokwache a won mu a wo mantimi Akoma FM wo de hye no e wo yire ana wo ba ho madam ono ankasa na busuafo de but na emuche Inti baby I call no me mama ji girl bi number o no ma wo si na eni nuane girl no inti nam ne girl ni di nkomo ono so pama desa ba no no wani mu sen me inti etero bi a me friend na ma ade bi a chene ma adwe na me ma age adwen kire wo no ne ho ti sa ni nuane na ma me hu se ono ne maame ana Moses de me be sen kwa chia oh but odo chia ne se ne maame but wan kire maame nuan bi mpo ana omu busuafo bi wan kire na woni se ne maame wo akohia no no to odo doje edo ko fa ba bi on pese obehunu se oba foforo enti eche wuhu na wo bi sa no ndi asem no kan eche mi hu ye na se eno na che na mimi hu sa ade no emu honum na menyem na ensemu enyina Akoma FM ni nyina aka ho bi na mesem ntimi ne ntana wo kasa no asem bi fama so mpa wo se wunyi se na pese wo se no e ba cha na mesem na me musua adwuma ti ade no wa mo ho bai Esther madam adan na wa mo ho bai akwanya bebre wo ho a ye de boye ho bai nti obi a wusua adwuma na bi a on person obeta obodi no be firewood nti no wo pe bi afem nyahwe but adan na wan hunu se misua adwuma nti ma me ho bai ansa wo kwanyi se wie na akosa ye fro madam na ahoma mo de na ye boye ho bai de ba ade no na mo de bom ho bai Akoma FM my ankoya family planning ni ayi ni bi ba nti aduro ni faili o me ba cho na de na ama ne hye condom sa wu no madura de na ebi abet nti ade na ebi a ono so won ka je se be ma hye condom pese me Akoma FM ande ma anka sa anchere ade no wan twen so nsua wadwuma na nwi ansa wakofa be ma na awofo no mo hwe o me ba cho no mo hwe okay yen hwe Akoma 87.9 FM Facebook Live Akoma 87.9 FM Facebook Live Akoma 87.9 FM and YouTube Akoma 879 FM bomodia na share efa maye bra Facebook na be share maye oka asem bi na ye mareho be ma no oba ne bowudua obowudua e ma ni nyaaw na wo susu sa die na ma adua ni nyaaw no madam eno de me nwanwa because obi a minim chese ye dwen kwa na ye nti ase me ma kwa aka che me se girl ni nkita honhom papa wo se dey why na kan me ma ne kan sa asem because obi a otimi bodua ma ni nyame obi asem a minim ho hwe de na ye omo nwanwa mimi se bi se ni nyame okay na bag no a okowia bra wo no bag no de bag no boy ne ka che me so ma me mfa bag ne nko ana mkasa me de bag ne so konso ana me nim ba bia me de bag ne eko nti besi ne bag ne sen ho unyi ni say eye bag no na ema we ni si edua no enya ame hello Maxwell hello yes ma net say nyame adumo na so e nyame adome ho ye pa na Maxwell ne ye wudi ankasa me ba chane oh okay eti Maxwell Moses banawene me ba chane okay me da say Maxwell yensa ka baba wa bi wa ye friend Esther say woni no awo but akura ne Akoma FM wo se lalai enya dia wo be hwe no eye no kre me ba chanya no kre me pa cho kire mo ne no kre ne sai ma yentie o eba chane no kre ne say me fan say onye me nyina me na me hwe na ode wo ye mkoyi no operation e kwato akra ni di nyina me a na kasa ba ma me ma ntemu eti kakra eti edi be 1 year ni na me ntene nka enti era me friend na danfo bi say
Titi ankasa no me pesenka me you responsible for Akrano. Me sheno. Enti say me frag girl na on peke anaso be peke. Na nada funi so oni be din komo nti no after no oni be kasa na ma frɛ no. Akoma FM. Ana me frɛ no. Enti me frɛ no na na enwumre. Enti me frɛ na me ni din komo na. Ni ka say no ho ye no sai na me so okay. Ene me pese me yere me hwe akra no ya me amade mfum so to me say me free e kono me no kasa na ye toyi na me yere me sani skamo na de akra no wan kasa nti me yere na ka say okay ene nya me ya doma na pa me fro ti me kasa ni we ya ti mo kan say me nim na me frɛ ni bi ma ti mo di be du mi de me hu e ke wona ma frɛ no my friend is in very 2 weeks time now. Ni mo mi so frɛ me. O frɛ no one me kasa e. One me kasa say, e say no, onye bi akra no. Me ye de me hwɛ no. Na me so mo mi ma say. Nti ono ye say me me hwɛ akra ndia e ka o mabonwu bia no. Me ye de ni o me sisia ma me tia ansa na ma hwɛ akra no. Akoma FM. Mo ye sa den dia ene me so akra ni nyina me ka bibia to me trim se ni. And I'm going to say, okay, Sadia, only you could better charge. 3 days down on Kayan so. Omo Yenishi, and to send Sada Bedia, near day, may share a car, Nam Sio Mati. Eti, no mana, a Juma me and an article from Tine Munya Kra. Let me mean, and this can a man. Timwana Estano Fermi. O Fermia, hey, it's all women, Dimidia, and I say, Nam so. Ade, and you're also when you scan, Nam so. That we na say man sky woman enye sana bra we woman e take for me woman na ye ma woman ka say you no kati call no o kati call ni we ya message o de send ma me nyina di atem na say adai no di matem I send message no ka say you fool train now be ko jail Akoma FM. I'm so okay fine say me ko jail dia me change jail no. And then a man could be any some of the frame. Yo, me da papa. Na when you did come on, okay, say, okay, trying to say, okay, my Jim informs Swatum and from Swabay. But so now, I probably feel not, maybe catch and say, any point may Edja over a million in on qua as of a sober France. It is on a bad year. Yen can be into you and so made a mention. And I'm on the Consobia by Yan. Okay, ma yen share a bra who shares here from so what ya to Muakrano say, wo basha no but Obano and Sunday where did ya tell me no means a munti. Who ye will be dancing, say be our bay and my ne papa dance say no that should be so what the Kojina baby. And your men from so why and our born a money. If I thought me knew Bia, I invite messages now my phone so mean delete also. And mammy mobile money yana ain't Adena would you so bedi what was a kind of womb farmer nini what they ma buying to say when ye beer what they are sending on uncle where ye dear Macarano and one yana sanso. I said, I tell the dogs until I'm on my post. I only did what I'm one answer Corano. I saw one casa. Good. Ain't ya cranage than a baby. Ain't it a woonie or banu muadia, Nasa Mokwana, money no issue. No more Casawan, we ya cranes in chain. Because I would is a cannon manua. And you want the bed or the Macarano. So what did they make an say? If I show my studio canal. Ain't Mummy no Namodia Crana baby, I sent him for Akoma FM. And I said, oh, shower by a biana said nay. A biana from Sono, I did the attempt a year with ya a freno. But a biana said, nay, what do I make in a baby cassa won't show back? One cassa won't shanu, was a won't show back. And see, and you are bound to change. Maybe I talk by and you're no one may should be better. I should buy no woman now. Or why I know any message in my table, I don't know. Anything a man may change so. Okay, says Auntie, and then shut up crowd command is Canada Bay. Oh, maybe I shall bear 1.5 years. Bear 1.5 years. What's the say? Also, one or the buy and 1.5 because I April in 3 years.
epuwe na akwan ana oja akwa no so hwe na enye 1 year pepepe na nso endru 1 year nti okasa 1.5 awoboa aka be se 2 months na 2 years okay ana oja akwa no hwe ade na bema woni wawo mo problem mo fanto nche Akoma FM na wudi na tem na wodome madam me yasa me phone ne say I call repair sa recording na free phone so sa very day no friend am no obi ye call ti me meje na e conference call ma boy ni na di nkai didi me matem na me won ne say ma na free me phone biem nipa kra o na me ne ye call no I don't know say wo tie program ne dia say wo tie a won friend won confirm me na me nipa na ye call no no friend na me meje ye ti ne ye tre na ne ye kasa ba ne nipa ne nkasa bi mo bi nkai didi me matem ye tie pa ansa na atire no me ka cha ne say so woni na so wo frame me biem a me ka sa asam ne che na ma o ka che ma ye hu no maybe sanity of be man friend one na no wodidi watam there be of friend o ka che me say o se waje ne mfunso atum me wo ho na me friend bi frame no ka che me say akosua Max say o pese wo be hwe ne ba nti wo suro so wo be frɛ na o frɛ me say me misa o se so Akoma FM wa wo be fa na me se na afia yi wa no fi sa asem we ho oni me number enti say wonu no ho a me mom no so o frɛ me straight forward eni hu kwan say odi besi wo so ti me wo ho me chain ne call nti sa da no wa frɛ ade a che ye na nunre ana o frɛ na me ne obi ye call na o frɛ me no ka che me say wonu no ho age ne mfum so atum nti dia me pese didi atam no baby e didi atam no baby a che say didi atam e wona me pese me hu me ka che ne say de wo age mfum so atum wo hwi mu amletintin a akra ne yare ye na me frɛ wa na wo mfa afi ne wodum phone crampo e bro 1 year ni no e ko 2 years no afi ne wanya abotira wa ko se hwe ni gile o se jimi 4 ba oh asem onu ni bie na no kan jimi 4 ba maximum say see ye hello mommy yes lady no okwa sorry what sister when him obi sense wo me pa so me kwa sorry Akoma FM kura ho na e ba ko pe me kwa sorry am so fo kura wo e de wo tie obi chantra obi tlo no no obi chantra wo no ho won ka no kura che say waza me so fo na wo kita ka ama me so fo ka che wo say ukita ka ama me so fo na o ka ne nya adwuma esi kwa so bi ana asai problem nko ana me so fo ka che me say na e problem nko na me so fo ka che wo say se ne wo de ka ne si abontin aka ne betimi aye adwuma na ebe ma me nso so manya bi adini nti okota masori sika e de ma ne se onje na on fa nko kan ho se de be ya kan ne si kwan so a ebetimi aye adwuma e ma o ka che ne se kan ne si kwan so na aye adwuma na ke se watu eti aka ne de ama no because enye sofo ne sika ye ono ankasa sorry sika o sofo kwa ma ne sika so on fa nya adwuma hwe mo no wantu yes madam watu bi ama na ka sika ne bi ma ebesi ne ofre na won fa Akoma FM ebesi ne ofre na won fa ma wo de asori ka maxwell ye no kra mommy me ba cho osofo kra ne sofo abobosia ama wantu sika no me ba cho betima chirim ye winche mu okay me ba cho do ka no no kra do ka na no kra but enya ni ntechimu no wa chirim sa no yes ya wo sa na o ka kire me yes no sofo na ye ka na ba ne nyamba na ba kra mba mitimo nka asem no kra minka se ne ba wo na enwo ba na sa ta na ho kire wo ho tobo na ebamba etime utimba tumi ye no on chase e ka se wo dim skama se me mfanya adwuma na fa hwe ho na ebanya mbam ka se na wo fa wo nya bi fa ma me nso me fa nkwa adwuma na ye fa hwe ho minka se kula no pese anya bi akra no se ye Akoma FM ye onam ono ne so na ne sofo no de hu no obo awo enti se bibia ni asofo ne bo awo se wo nso benya afaso wo so na bia wo de ahwe no sa wo ba mo betumi anya afaso so de ahwe nkoda no enti ni nyina aka ho bi Moses me pa cho yo me ba cho na skana osimantia no me ka chane se mintia na waka tense obetua emre sei enya sei na menya nwo nti wa ha akwa ne ko 3 years a emfie sei ni odis kan ma wanya sei hello Moses mommy odis sofo ne dis kan ma wanya sei se do kan na 3 years money na je se dia kan no sei na ode ma no
Madam Sikana no de wan kan che me na me pastor so obeka che me bata se me nim se na o mpese me hu sika na. Okay, o de ye bebe sika ne so later eno ye pastor ne de na Maxwell obey you share no wo oba foforo wo akwan mu ana na wuni oba bia me ba so mi share no na me wo oba obetna me momi eni eno ne ni nje ho ena ma me bi be hu se me no be dey ebetna ena me hu no so no na wo si adwuma eti me no kan ena me ko fie ko ka che papa se o se oba no wa hu na o me honum eti wo betna no honum na okọ adwuma me na me diska ma okoba di bia ena nyin se de bai eti nyin se de bai na wo ye no ena oba no enya wo number eti na se ofre wa no specific o e ma me ka to senya butre ono ni ware no ba problem na ire me na wo na problem aba ntu de nya butre na nyei eti de bi ofre ti de mi o ma na wo fe mi se de adu ni de yin dai Akoma FM few minutes and I'm sure okay sa na waka de amate eti sa na kwani sun me ko juma ba na edem ne ma o nya o se sa ni nyina carpet o nya o wa ni nyina de ko na o jan ntare o na akọ e eti me tun ba no na me ye mi hu de o pa che na me fa me sa me ntare na me ko e mi wa sunu wo di ko chamen to se o ma me ko ha dan 12 million wa ma no 8 million ti aka 4 million de be so nti tell me ya de me pay me so akra na wa wo no no so be dada na mu bi mo mi sa na obo o cha na da kon me ye juma bet enye nti 2 million no nti wo de 2 million 1 week time me de na se ni 2 million na so na azano ye me which means na o ma me chase kan ni na so no o pes kan de e da she no nti me chase kan no me chase 2 million man later na be hu che sa azano ye that times no asisa me nema ni nyina akwat na o ma me da na Akoma FM ofa wo niema no atoto ne dada nyina aka ho me ba to say wa fa wo niema nyina aka ho na di dwane ye wa mo amane me niema me ga TV o de o ai cylinder ne da niema ne ai ajare niema nya fa de ko no ja ntare o boy o kan kre sa efie na rent so ye o ka chem se on han sa dan ni biem enti wo de wo kotena wo ma me fie na madam asem no kra na me kan because asem me ma me kra wonim me mpese ma mbebem che se obeka se bia ye me ma me ni nti wo ba beka bia ma me ni nyina wo ka che me se enya ade a obetena sa afie ho no mu biem e ma afie ra no beka che me se se a ho no mu nim se o mo frɛ no solo se enya ade obeji sa dan ni biem enti ne time aso ye tu no e ma wo me frɛ obo wo amane ma wo ka che me se ho no de wo metena ho biem enti wo kotena wo ma me nchen na se wo expect me se me nkotena yen ana me ka che me se ne ma na me fa ko rent dan wo ka che me se ye adwuma nya wo nya sika fa ma me se me fa ko han dan anam ka cho say okay me ma me ko han dan enti anya so me ma me so na yen ko han dan no na me nya ba bi me ni akwa nya ba bi emfa yetinto enti me ka nya so ye so 400 cedis or my 200 enti ya ko rent aso wo no ba betuo o so wan tena ho bi ma na nya say bi an rent so na wo pa ke bo ni ma na rent ko no wo sesa ne de ka ho ko madam ti TV ya watu ana me ka che ne say wo tu say wo ko ye adwuma o ba bi a ebro be 1 month a wo ma ye madam ai kacha me say ono me kacha me say me nsesa ne o ma ne nko no ono ne ba baba beje ne o ma na me nya ono ne ntare ne wo ho asam a wo ko me mama madam yes me na nchan so wo di we gba ne kwa do se wo na ka so wa na obi wa no ka sa se no che me yasa me ko na yira hello Max wo na ka so sesa hello ye just ye ti o me se wo na wo se won sesa Akoma FM hello me pato set me no ba che me na wo na me dan asna me ka nze me kwatra me ma me ho na wo me speti za wo kwan ta mu na me ka tere no se wa ho bua nso ya obetimi akwatra wo ma me ho na wunya ska wakọ han dan foforo enu de betimi ase Maxwell me ba tanya na kre aye no kre sa na o kan wo ka tem se o kotena wo ma me ho wo metina ho biem ma yemra se kwa de mo giant akwa ne hwe no de hia ye pa ne mo made ba ko obayi kan ya na ha me kwabena se wo ye ayi Maxwell se wo ye ye de a na che se wo kokum obi ba adan na mami bi se wo yansa oba no wo kasa na wo se
o maame mpenasem wo maame mpenasem se woni ne betena ba so oba no no to maame ho me ba ka yes ordinary hu oh ni maame ankọ ni maame ankọ wo maame ho Esther maame ankọ ho ọkọ no oba no ka che ne se oba no chi me maame fie o maame ka che me maame se aya ampa de nti a woni achi me hwe ba bia na wo se ne se wo maame ka oba na one na wo ne ti wonu ne fie e maame tu anamon tu wonu ne fie na emom ọkọ wo no ana otu ko ne maame ho nti me maame so ko girl no hono mu e ko hwehwe mu se no kra ampa okoye na jese de maame ne kan ne sa pepepe na girl no so kan so se obey you maame penasem but what ne wo maame ho what na senchen enti wunyi ni sa eya dada bi na wo de dada ba yi wunyi ni ba chanya dada oh wo dada no Moses okay oba no no to maame ho ana no ante ho no ti wono o maame kwa na ko to chana apa ide ana ti me maame ho oba no na woni na gyan ya na asa na woni ne wo ho Akoma FM. Max obiem oba no na woni na gyan ana na woni ne wo ho oh me ba so na enye nka say mi hu de ya mi tinchim go oba na me maame ntare aye no fundo fon me come for phone maame betimi akasa onfo so but wo na woni ba na te wo na oye odofo tell me bi say oba no bra wo hunu Esther no na woni ne te ana na woni na jai long time me ba tena me ni nja ba tena I ni won sa oh Debbie na woni ni jai festival na ni oni na jai okachem so oni na jai e court sensem ne ba mu ni nti wono oba na jai ama na busuafo nyina ampene so but na woni ni nyaye me ba so na o maame so me ba so ame mo mpene so me so maame so se ya bem Akoma FM. se ya bem akwa ne hwe ya bem no de o be hwe wo ba no yani extra ebekasa enti efri na ekro no ye wadwe se no wo be start ahwe wo ba no because akwa ne ya 3 years wo jai ne hwe no wanya 1 year enti hwe oba Maxwell no we need problem we need problem but I said final solution dia on shall look at say okay Esther madam woni be ma no na wo akra no wogya ne boss so wo na bebre enti won so madome wo edidi atam no wo beja madam meja idea but me na me ndi na atam ono na okasa madam unse da nim ni ntia minimum ye no nyina ono na okasa no ono no obi na no ono ni didi wo watam enti so okasa me didi na atam na obo achese me memfre no Akoma FM. asema ono no efre me last 2 months na ma me mani abere sese because friend ka chem so oba be sha akora no but actually me frɛ wa asa wo dada mo toto me ma asa ka chem me say se me fi so ono na nya sika nya ono ni sika na ode be hye me enti baby a me pe bia me fa no ena ma me de bae se dia ya bem enu nti oba be hwe ne ba no free na ekro na mo Maxwell ma make asem ba ko nkire wo hwe na oba woni ne ti a woni ni nya ye won ko wia ne ne ma fa ama wo girlfriend foforo me ba so o ti ma head oba no a woni ni nya ye wo ko fa ne watch na wo fa bag ka ho no woni mu se no ti na dua wo girlfriend no boy ye ne enya Esther no o ti mi no ko fa no ne watch ni ne bag the brain no ai wo ko fa girlfriend ba ko no de na wo miensa no watch ene ne bag e de brain no se wo no wakoto free krom na se wo ni se wo girlfriend boy Esther dua ma ni nya no Akoma FM. yeah mi ko wi on na ade wakofa unipa kro wakọ wato na ade ato no wakofa no amona mani ase ye kro no obisa wo se wa na wakoto sa ade no mi so mi bisa wo ka chem se wa na wakoto na no wadanfo bi na koye wadanfo no kra mani to hia wo keje ti ase wo de breme not no when say ye wo yire ne dia wo ka chem se wo wadanfo be ma na akobo ge na mani a kire bag no de we si bi ti na bag no wan ko fa no o ge no e ba to mi ni mo na ka na unim sa wo ge ni bo Esther dua ma ni nya no de ne mi nim oh Esther madam onim e ma me bisa mo no ne ka chem se ma e ya mpa obi frɛ me bo me mama ni ayi wo no ye ne be ma no wa me hoda wo hu me hu no ye me bi yi akra ni wie ya
meni hunu ye nyina meni nyina na wo hospital ayi Moses unim sa bag no say no kwese wani watch no ko fa free gen won na brand no ti na duane nya Akoma FM me ba to me nim tele na nya no enu ti na duane nya no se gen no pa no ne me wo hu enu wo ko nya no ni pa ne friend ka chem si abom dua kro de hye no ho okay enti wo de ma ye fan so akra ne hwe na hia yen enti yen ne Esther Bekasa na wanya nto boase se be ya mo betumi ahwe akra no oni akuya nkasa na fe yenye hyehye ye wo ho na mom ehefa na wo sesei e ba sisi ankasa de me wo ma ponten wo ma ponten nyame ya adomu a ye woda bomodi anebra na ye ne won transe e ba so membra fine ye waskwa me ba so yo okay nti ye woda no pa no nkron ye behwe wanim wo ha ye befra gina so na akuya ene ne nkomo ene ne nya hyehye na omra ne yentena se nya ne wose ene ne kana Akoma FM first clinic wo mo sciatica expert enu nti bomodi a ne ko yade bia ha wo efe woto ase giwim kosu 19 wonya 21st clinic for yade bi nso na etete wo no bomodi a ne ko 21st clinic na wo mu tutu yade no ase emfa ma lab scan massage any machine yade betri to kama bibidro awia ne de ama wonom na yade no etesa de ebeko 21st canteen 7am pepepe na bono aye ready adwene nkwan emo ne banku ene yaduane ede sofa mu na pai na ubenu 21st clinic kwankran do me market video dan mu kuma se ehwe overseas utafa radio so nyane tachi ma go so se hwe 0540 311 311 0540 311 311 Pakum capsules Rocket Clinic Limited and the buy abedu meme womonom pakum out to say mema no and see one more may be agina so kama enti ye ya na chese FM because ne mema no bodwuma and ye de janikio 442 and also ye de eba ye oba wakoso yakumamu na keka wo wayase ko fichira wote yaw ene won ye ma na ye de janikio 442 and also ye de eba ye shane so ye de vein capsules and also eba vein na chese wonu mu wayase uko ujo so bebre ana ujo so wayase hyehyw prostate VNE and also ye de ba ye o manfo reso ne soro ene ye de medfagen capsules aba medfagen ebo ma mogya dia frusani wenpaniwa no obi ho a waseme nan ne mensa ya na ye tititio saso ena acute sciatic pains woto ase dwiwim insomnia obi a wada anadwo a wontumi na de be che na chiribramo ye ne ya arthritis ebia na wapaso no aye stiff eye we ya winya eye medfagen capsules wo mu ye adwumaden ekuyafo adwadefo ma mechanics mason carpenters welders no monso munya medfagen capsules Akoma ma ne mema medfagen capsules yema mo wonum bia utumi sa akokra ne abre wanyina no wo mo ekọ jogging Rocket Clinic Limited okuma se alababu abo Wanisco School House and edition mo frɛ 0248 885040 0248885040 wo fra na chese ya bre wo bi na onso ayiko ye ne bomodi ana bra ayiko seasoning powder ba ji bi ne waduane no awonu ano restaurant oba wo di ayiko seasoning powder wo di ye with stew no wo di ye with jollof no na wo di bi so estimi beef no enokwasam se waduane no be ye hwam na be san aye den so aka ho enu nti ayiko beef seasoning powder ayiko jollof seasoning powder ayiko stew seasoning powder wo bibia da enya bi e won kitchen wo ko supermarket and afei so dwabie mu a wo benya bi frɛ 0244 16 0750 0244 Akoma FM 0750 mami second story akwaba abasan mu akwaba Ipacho ya na. ewie Papa Maa Akos ewie de boko. Ipacho mi firi asante mampon kofiase. Na Ipacho me ye adwuma. Ewo ahyase na me pamode a me wo me store da ekuta ma practice. Nti around 1997 na miura ema ne nana ne papa mbeje ma ware ema no. Eno nti meti kofiase a me ye madwuma onso oye adwuma wa anwraga de ko Accra. Na okoba na chese wa ba kofiase. Nti dakoda ba ko na oba no ka kire me say kumas ba bi on han dan no e abonten dan na wo free kwan so ba ya kromfo ba besesa ne ne ema nyina asa ne em na chese ya mpa nti senka me wo ho a
ebi anka amasa eno nti opesa me ba Akoma FM na woni wa je se obi wo nachi Akoma FM na ese na me ya adwuma yi na ese me ya ne den apprentice for is me so no omo nkogu singing room no emu eno nti no e be ya ne den no so oba me pe ba bia ma waye wadwuma no nti ampa me koye nti me koye na che se adwuma no onya ba bi ma me nye na che se me tititi fia anche na nyinsen bae nti nyinsen bae na me wo ye no akra na enya afenefa na me sa nyinsen na chi ebiem nti me wo akra na che se wonya 2 years na o ma boso nti enu akire na mani wo madwuma ne ho a na me ne kasa no so wo bobo kills e wo kofiase abetim ne wo tafo ho no ma yete no ye kumase ama me nti aye bai e ma ye koye no me koye na kills no de asi kofiase market wo dwom na ye ba kumase na busan se mi rampache wo na store ya wo de mama ye modwuma ya wo de asi dwom we adan no so ma me ohun se me nya me ware wo na me boa me papa ne hwe Akoma FM enu nti no se ya amaware no me ye bibia ma me papa no ne stepfather ono ne papa we ono di na ade se be ya wawale ono na yire ye bibia papa no ani ama ho ena me sempa cho waka mate na we de ya sempa enu nti no hyehyɛ ya e wo store no ho no ene se me se da bia me papa ntwa susu 3 cedi na onfa mame na susu 3 cedi na wo twa no Kofias market wo mo ye edwa store bi enu nti papa no mfanyi bi ema no enu nti papa no mfanyi bi ma no na me ye ne se mate na je se enu na bi amekwa akoye mo adwuma nti mi wura soso ne man bi di dwa e wo tafo no ma yete no na wo motonton GTP nti da ko da ba ko mo ho na mi wura so la homara chika kire me se amponsan pa chompe se metu kwai ena me se de mi wura no se won sa ho kire wo ho enu nti no ntoma na me bra ko akuton no me mama papa aba begina ma nem na one nato na me se mate che sa tam ko Akoma FM nti ampa o ma ne papa so ba be ne bra ne ye ho akonta nti sa ni o tu kwan no na chi na odigya ne papa na ma ne papa ndegye Kofiase edwa store no e ma no esi ho no ma no eja fofianto ata na okolibia nti okoye be 2 months time me pa cha o de brother Kedi ya ye friend kwabran knoma me ba cho wasante mampon Kofiase sa Kofiase de sa wo peno de a eye Kedi bra Kedi otonton dan ho ne ma wo ye store enu nti no e ba sa no na chese e jampa ya na mebo na ja mikru so tukwai ese so me ho kire me nkora mi no so dan ntafo tetale me ho tafo abonten so me papa so na metene a me kokohwe nani ma ne boa me papa so anyale eno ne se e ka kire me se wo papa ewu ne papa hye mu boso me na otwe me ensa na chese Satan president Kufo na ne wo so enti ahomara chenda ku bia ye beyi mi papa de kyenye efia da me hwese ya wo ada ahomara kye mi kunu etiri mu ni aje se mo ya pa Akoma FM blanket to aka me hu se na mi papa so awu hye fridge na mi kunu so akoda benedie mu wo Libya bontes na mentene nka no aje se na emu oya na enso so no tama me hu mi wura no na ya reho enso so aya reho nyina achi me hu ni nipadua de na ya aseda ne hu nam nyina papai na se mi wura de ene ma me fa nko tafu market am ko to chele mo na yemra de wode enu nti no na chese awale enu mu no mafa yawudiem papa no mabre ne ho pa enu na chi eja sania me de oba ene mu oya oyale da ho no mo che ma me hwe no me papa wi eska me nya ye nyina la me de hwe papa no ti enu eche no ye se store no ye ne co store ena me se mate na me so me ngokumas na eja ye nipa empenkora na so ndwe ma wo mo enu mu no na chese me nka bi nhyem tamwa store ni timi ye no there's an come can who kumas Kofiase one because I want to me adwuma me free buy na so this me kwa baby I me adwuma no na ayedin enti o masam kakra e masam na che say wo be masam kakra no say me ba cha me hu ni say ofa woman be a friend na fear grace okro no mu empna eno mu no asa wo wale no aja me kona me kan wo say amponsa enye no kore na aja ma ye kom na ebre bi no ka che me say amponsa fear grace say me ni na jai na emu so nwale ya me ho ntome enam snale no so ya wasem baby nipa no one ne twempra wo yire na nwale ya wo ho nto de ada no no mi bumani go so eno no nkamfu a nti otimi kase wanim se no one ne twempra se eno no but one ne ja me pa cho ha wo kan ne sa kire me o ma me ko ja ne toilet eno de tu manim sa se fia grace se be ya me yi ma adwene afiri woni afia grace ne so to so bie mu me a me nua me ne na akosku ya jama ya busua ya frɛ no ya asafo a ne papa de master dusa ne me hu ya ne se wono no ko adwuma wo so Akoma FM
kote eje se wo kɔ hɔ no mo eti me te ye no fat me kunu ha me obo me papa ma me ho bia wo te di an me pa cha me hu se woni me nua no etwe mpana no woni so nua no awo wonim ye nyina koye classmate me ni mi rampa cha ne ene woni no twempena me woni ni twempena enti me te ye no na asa ya me ya se me firi kofia so ba me krom agona me nua no na sponsor me na me som no ma me enti ampa me nua so obu me odi wo se ye wo odi dwa to akosi man bi e frɛ no fa ne kye so ene wo watafo presby asonda wo e costo Hey, me by Akoma 87.9 FM, NS Herbal Industry. We are the quality herbal products. Ye de abedjaswa, ye de NS ointment. Mr. Fasra, what the fire wunku, nefasra na wo be unu sampa. Wo read ye no ebeye say such. Tuntum se wi kokwa mrongo na se abori de mokwa. Ade kwa yesi ya. And carry the end, your baby no more question say, with the NS ointment, and I won't quend this and the stretch marks binti, and mamma do one way to mean you on my way, so I know. Stretch marks again who say precase, and men may be so almost stretch marks, pa, and one more, messay. So whoop a stretch marks a dra, and Kobaka. And quator drubi any body did be a drubbing quanum, we ya NS ointment. With your first sakeke, with the sensor, oh, and yeah, Mrs. Stretch Max Lina, a befrio, a cro, a beco, Nantamua propro, Sanso and a pimposibi, chicken pox, and na a befrio, and you would be for Timua, a who ya dandruff. Now will be at na pampa muapa, Miss motorway we yasa with the NS ointment ebesra wutrinumu apampampa ye ni no ebefri wo ade ama honam eni sansa anase eyekoko honam ye ohene mesa we ya NS ointment enka ewo ho motom NS ointment mano enye wunku efri na ekro oba ho bemo sohwe na bosome with an NS ointment esra ubedi hu adanse ache Akoma mu nsamfo ene mo awake natural capsules enu de enyane bema ne mema yemu ekofompa ena fe oba woni atenka awake natural capsules tutumrika oba obemo gonorrhea enemu san ya de ben oba wo kofichira wote yawo modwo so antentem wunya awake natural capsules ma wonsa enka bi no ne yemienu NS ointment awake natural capsules emema ene medro no ma wonsa enka bi na mom oba pe for ma bofrenu for woni mu fiadumienu a wontumi ennom bi se wo pen dodo a o kan shi draglane Kinso Keba, Sasso and Repash Ventures, Tinata Table, Baseline Pharmacy, Nancy Pharmacy, and Rich Jones, Cofodia, Gabson Pharmacy, Delight, Drug Right Pharmacy, and a Benal Pharmacy, and Kokoyo Owusko B, Hillside Pharmacy, BB Pharmacy, Kaswa, Tribe of Judah, Ubenya Biho, Kumase, Daniel Bamisti, Kwalena Keba, Habme, and Afe Chris K. Heba. Ubenya NS ointment and awake natural capsules nibi for 0245 07 9915 0245 07 9915 and 027 65 37 701 ye twa ye ho aba yaba ye ne amponsa ebeto aso wo pai message na ho na Yesu ba na adom and part 2 months time we ko fie do koto papa anim say wone me nete ama papa na me wadwuma papa frɛ me ka kyerɛ me sɛ abrantie bi aba fie sɛ wone me nete na bibisi a ye mebisa na simfio do okoe wan fa hweanko konsapan de enti me ka kyerɛ ne sɛ wode makofie de ono nso fa me nso me nkofie enkokyea ono nso abusuafo ba me ka wo se ene wo kyena me kan wo se ene ochina enti time we kan by ema o ka chem se afedi o de me beko na me je peni enti no se ye ko oboase Akoma FM oboase e de o de me ko chia madam bi ma me no eje mi tumo je me feso ma me akwa abaka chem se me ya menya akwala pa na me ne ba na ntena ana me si yo man ti efiri ho ba fie kwa ba se 2 months achi ansa na me hu se nipa na ode me kochia no na eye ne ma me nua like emuku achi abusu ya mame ne se oton awacha ya friend di shata wale shata awacha ura na no wo se
over 300 Ghana cedis. And just start here, Juma. Yet here for ya shop for your mission. Your mamma could be Mother Jima, our US and UK or Denmark or Denmark, your mammy, Mother Jima, Yamisha, with free now, and Skayabas, your mammy, on fine share in Juma Gianassi. Now we have been found on Mother Jima, a radiation as a magical, a radiation on your Akoma swallow. A radiation was to say they are own twice, and we shall. Mammy, we see in your soul. We are hopeful. Mamu say ne maame nua no de me kɔkyea no nti eno no me bisa no ma ne ka kyerɛ me say ne maame ɔse ne maame ayɛ mmerɛ nti ɔwɔ hospital nti akyire no na ɔde makwa ne maame yeyi ne maame bafia na ɔde me makwa akɔkyea ne maame nti meje peni nti emu ha na me hu sɛ mafanyi nsen na gye sɛ yatena ma ɛkɔ 2 years na me hu sɛ mafanyi nsen nti me nsen no duru nsen no kra na mpɛ sɛ me kɔ sɛn no because na me wɔ adwuma mu tina me pese me pon me ho ansa na mawo ana odre me ka ko bom papa amane na papa ka che ne se e ka che me se Akoma FM na me nya akra na eno no so esite ya Kristo som ana me je pina me se me wo ti akra ne nya 5 months no na me hu se number bi frefre me ti me peke number na na yo me peke number na yo ba o ka che me se me ni ono ne kunu na e twe mpana ti se me ma antwe me ho afri be ma no ho a obebo me dua enti wo da bia ofre ebi ho no ma 2 days time wo ha no wafre as a threaten obekun wanche ho obekun me ma me po be ma na mane Akoma FM ka che me say ampa eyoba a one na wo baako na eyeyaw ene ma oba no de yesa mi was no oba no so aka che me say ono na wo mienu e ma wo sanyem 7 months enti na 7 months no ono ni nyinsen ni chen mi nyinsen ni 2 months na me bisa ne say na ko fi wo sori a unko fie unko ba bia ha ya na me na wote le ti de nipa ne ka say ono wonyem 7 months Akoma FM so wo kra me say wo ko ma me ho a ana ya wo ko ba ne ho a na say Akoma FM bia me no neti wa ha ebi wo kra wo pie anopa ko adwuma ansa na me makọ adwuma me free adwuma mra fi na tese wo fie nti esi da ge yi ese ono wonyem 7 months me ka no de me ato ha me ka no abọ me adwen me ka no abọ me adwen enti emu onum na me minya 9 months na me call hospital na I thought 7 months ni mu die me ba bewo nyin san ne pa ho 9 months na apa ho 10 months na apa ho ti edu 10 months 2 weeks na me call hospital na doctor ne say me call yenso me na ase nyina ata je se ma ho no na doctor ne say eye no nwanwanti memra ade che Wednesday memra hospital ho no mu hu de ombeye ti me duru ho no no so ombeyi akra no omuyi akra ni wie me ho no chese manim nyina ho no e ma me ma me so Akoma FM empai boni pa like oya evangelist oni nam ke Kenya mesem ne no oya se me wuwe yi mi ba fi no oya se nyankopon yi a che ne se ye bo midua ohonum na boy no so na boy no gitum se ma ampa oba ne bo estadua na obi frɛ me phone so ka che me se oba na sorry anajo 11 abo no ne be mani dua abo oba bi nso din se oba no oba akro ne frɛ ne Esther enti se sa kofini ni mo ba bi e frɛ ne Esther o ma nya we se girl na one ne wo ye na boni dua enti mi maame honum na mi maame yes na kofi woni mo enyina na ade ahye wo ho chesenka nyankopon amfa me so ama mantwitwa ne ma bi mu a na chesenka egbawu a akra no onwu ana o yese na osuro se obeka ache mo nim de abesi ana ma ne de hye no ho ti eno no nkoda still na say girl on the fra Akoma FM ti maame tu ana mo call boy ni fie ekura boy ne te so onko hihiem say de girl na e ka no no kra because mekun no e dọọso ti mi maame so call mi maame call ye so like okosi maame na boy ne maame no so pepepe boy no osi a friend Maxwell ba e che ne hu say ye beba ho ye friend Moses enti honum no call no de Maxwell ne call ye na omu hu no ana ma ni chire ma na maame ne yese eye ne ba na ne ba ne frɛ ne Moses ana me yenso so me ne maame ne me nuam kofi na ne ye de frɛ no enti me maame ebisa ebo amane na maame ne ye no ɛna ye benada utie Maa Akos wo Akoma mu nsɛm dwumadie so oba bia wo ma oba no krate ono ne maame ne fie na ne ba na tubata so okwa akoye adwuma na okoye no
ne ba na friend aka se ono oba bi nete wo ho nom ti wono ne maame ne mpedako e ma mehye baabi a ono ne wo ba ne te na maame so beba because ono no ene oba afoforo awo mienu wa ha wo sa no oba no anyem awo ba foforo aka ho nansen ya intinya ade a obedi a kire se wo sa akọhwe oba afoforo a be ma no ne ene na awo ntimi maame ne kan kura won bi a kire me maame sa akosi girl no so ko bisa ma girl ne ka kire ne se emu ho na me wo ye no boy ne the bag bi ne watch bi bra me nim se wa kokrom na wa to de abre me na mom se na oba ne nioma a wa to a ono kra no oba ne se wa ko free na no onya ntwi a ka se wo de be ye no ho ana be ma ne se sai so de bre me enti ma be na be ma no ko sai be ma no efa bag okofa bag ana watch MK watch bi CK ye de bre me se wo kokrom na wo ba no ana oto de bre me enti girl no efre no se black bi a bre me a gold bi bon enti ma me fa me nsan ka bag me fa ne bag mere no ne watch am pa so anya mo de bae the girl ne kana just eno ana esimani ma girl na boy ne ka che me se enti Max Moses ekofa na yiri no a woni na wo miensa ne ma de bre wo so akokrom na akoto bre wo hey kwai me ba cho enunti no me bisa boy no ma boy na ka che me se onne na danfo bi na ekoto sa bag no no ko ma na danfo be ma na to sa bag no se on fa hia no wo krom na boy no so ye girl no a one na wo na danfo inti girl no boy no ko ball girl na mane se Moses na koto bag bi di koma oba ti won frɛ oba akro no kan che ne se bag na ye black na yi gold bi bo ho ade a boy ni di tu mi ti mu no enso se na ye oba na nkasa ade a wato hey enti I don't know minim se no na ma Akoma FM se die yo minim because boy no girl no minim one girl ne te minim senka minim nanka obo medua na nya me de anka nya me nwanwa minim ho hye nti na me nwanwa se watimi abodua ma edua na enya me anya enya me anka awo ni mu no enka me wuye nti madam etuo na me hu se wone be ma no oba na wo miensa na wonye ne ho ade na opese o sa be fa me nsusu na o sa na me etena no me ka che ne se mi ntimi ne be ma wo miensa ngo se atwa me ntro aka ho se oni oba bi ante no no oba ne wo ba akopɛ no no oba na jai saa de a me ntimi ne ntena nti won hye ne ba nti madam me ka sa no se makasa nti ono so nhwa akwala no baby a me pe bia me mfa ne nko ema getting to 2 years ni me wo ha last 2 months me wo ha na boy na nkasa frɛ me nim se me ma ne ma se nya abotere ye nya emfa manya me enti no me ma anya ma dwene se me de ne beba baby say but YouTube boy na sama o frɛ me ka che me last 2 months YouTube Akoma 879 FM Facebook Akoma 87.9 FM braso sesia na wonso ebetie asemi bi na emu erem abasa yentraso oba pa Maa Akos bacho medas na ne midi kaka ne ye waterfo no na ye ba ahwa ye ba on around 15 good years ni enunti no na chese mini mirai guso a wale for the dipa kakra de pay ma asundwe na yeso so se be ya da chen so be nya asundwe enti de be ti a ti aho kire no mu no na ye ma me ba ko ewo America ana abrofo ma mu be ma miwra eye store ewo nachi e ma no enti na chese o kokofiase ho bim na ofre hwa ho na me ne se o ne ahonum na mete amenya hwe me dim afidie na ye adie ye na baile na mde gu pon mu kwa chima abo me yale ama menya asoro bren baile nso me so amimu enti mi wra nem ni nyina abekọ no yen se o ese no ne bra onu di na chi e de yale free Nigeria aba ya wo hwe no nti ne bra no mumu no e monitor coast on se be ya ono no be do na be kwa ko free ho na antima san so e store na wo ye no e ka bi ama meto ne so eja oba openi kun meti mi rase enu nti mi wo ahwa mi di pasta bia bibi mi di alatadwa bibi amenya bia me fa meton enha me se mi wra hu me na no apprentice am ye adwuma na edum penso se ahokyere ne basa na na je se wo se bibi ni ameten na kam di Akoma FM me ka bibi ahia me kire mi wra se mo ka kire me ne se bibi hia me a ma me mo na mane na nya wo na se bibi hia me o ye ma me wra ade na wo se kuma se fo ma ye adwuma
eboa ye kunum hwe ye ma no me so me ka ho bi o ka sa na madana se enti ekoba mu se me sister kuma e wotema committee 1 eye adwuma wo dwase na onwe ayo wo ye ti na wo ni mu no ne ba otoso mienu nya accident e me yed ne kotu kwalebu that means I was see etwa akola ne nan ana say ye de dade ahihye enu nti ba sa no na menua no call ye kofiase e kokwohwe akola no jaben enti wo frame me na me soso me ne kasaye sister na wo ye den na sister e say ne ma so afidie no mintimi enti mitifie eno say ne wo de betu mi wura anim na say okuta akola aketewa enti e ba sa na say mi wura ne prince say wo ne me nkɔ ne ho no motema na me ne ne kɔ nti me wo na menua ne frame me say sister me no wura Akoma FM tifie na anya adwuma mpesa me no kɔtema na wo kɔ ginam na mapata no ye ton mu enema ka makra ye owie school tifie obenya kakra de aba be bowura na ye de makra na kolani na me sister na waka amate enti se mi wura ma okwa de ampa mi wura so firi kofi ase bai obaye no ajada mu asem mi bu nkotodwe wonanim ede to nani se mi wura mpa cho me sister friend enti papa se memrent me yekɔ na wo say ono wakasa because of emre bi asem bi se aka kire me se oba Akoma se for my adwuma boy wura no hwe ye manti no ese mintimi nso anema anko achimen na agya menua nso patam moda me ne kɔ akɔgira Akoma FM se me ne menua ne nko na agya me ya ahobo a me ne menua no ekɔye ne menua ne kɔ ebo so be ma ne ma kwan me pa chan o ma kwan se kɔ o ma kwan se me ne menua no nko okay odin ka ma menua ne kwai me sister Akos na me ne kɔ tema no odi o ma wo kwan ti aha se me ne nko enu nti no eba se me ne menua no Akoma FM na ya frem se me ma me yare nti e wo se me ba be hwe me nya abosome enti me ba ya no ni nansa na me papa stepfather no ne odi papa de ne frem me fon so se ohia me wo fam enti me de ma me wo fa no ade che me wo fa no frem me se me papa se me kuna be ja me de ama me papa no na wo kwa kan no ko nya asan me pa cho me nya bosome na me de sa eba akona adan ya me ko tema no man kra no sitre mi bisa sa o kra ba ma no me pa cho me kra no no ama wo kwan se kɔ me pa cho no podi ka ma me sister ne kwai okofia se na me sister ne frema ba mama ne because me sister no o so okuna ne ho ade o ne manete enti se me kra me imagine se me ba besa se me kru ma ne kwai a o ma me ma enti since me kru na ma ne kwai ne de e na se me nya ahoboa na me konkoja so nkola nan e na bobo ne ho ne first one fe no nya 8 years na mo ko ye no na wo ne be ma ne di nkomo me pa cho mira me pa cho ya be kɔ no Akoma FM ba mabusuafo anim se ontumi nwa mi biem enu nti me fra ne phone so kra na wonfa me wura me fra na ya wan no kra me ntu kwa no me fra ne phone so a ebo ho a wonfa ene ofriko fiase kra ba otum ka kye me se ya na wo fra me phone so a me mfa no nti wunyai me ba na wo se mo be kɔ no ana se mo won kra ho no na ukuru ndi fa wachi ekobo amane se wontumi nwa wo biem me pa cha ya ba be kono wono ma me sister kwai wie na ahoboa ne si se ye kono ene ono de koma abusua ne se ontumi nwa me bi na sesa bel ne wunya nkonkran ti se de na me ba wode kɔ bɔ wo charge se wo konkran wankran ntu obegya wo but na munya nkoi me pa cho eno na me kire se edem ase me kra no no ma me kwa se me nkono ena me ya ahoboa no kɔ ka menua no ko fiase am ya kotu no no ono de ko si machi wo agona se me ba ya ma baya na okọ 14 years meja ono no wodem oni ho obusa Akoma FM me se me koko fiase na kasa ne yamu no me no me kra me kru na aya me ba be komuni se me wura no wo ho enu nti me ka kira akra ne se abna so office school ba ya akoma ya ho wo agona enu nti me nua no so kira de ena me ba ne ka se mate enti me koko fiase ho no na me wura ne ko agona ko ja me ma abusua no na yenya ntui ko fiase we enye die di nkane a wakoko fiase no because yenkomodie mu no wotimi ka se uba be ma no so ekọ enti enye sei bia motifie ba ko a mo ware ye no na se no wotu utu kakra be ma no ekọ ka se utu kwanti wagya oda so wako fiase enu ti be ma na kwakọ ba okọ edu se utu kwai wankra no a enye we ekra wase maka so menwe menko enti mi na menye enu no na wo se
wonwa me na hwan honom na ye tie na ema me kwa koja me nua na me fa me nema hoka na okofi ase no me pa me tu Akoma FM. me wudenka Akoma FM. me wura so mfa te o ka so be ye wade a oye na ne tia me ka san se emre bi ni bufui ma me pa ne chew na o trete me se o po kra kuna unkuna ni mo so je nsa o de ne hye botom ansa na wakunu ehwo no odi hu bi ahye me mu etu o ka kira me se me pa me ntu me nansi ehwan ho no mehu de o de be ye me no ema me bo hu ana me mu no so medwene se because of me nwia no nkolanke to atetale ne ho na o ma na kwanya se me nkonkogya no ninti no ana me ne nko ninti that is just nko be fa obi mpo aka ne ho a ehwo no wa mpew akola bia ono no wa wo nga o edana me nda no koda nyame ase enti ehwo no no ehwo dia je se be ma no be kirem because ehwo pa de me nyante ase me pa cha ono wo kwa ye no de okobo okwa dunu se watu kwan wan kra no me wan so wontu kwan me pa cha ono kro kan no ehwo no se me kra no me mu wan fi me but se wo kra na won kwai wo kofi ase na me kofi ase enu nti no me ni nya no kwa ma me yare me ba ye no na je se wo de aba se ontumi enwale me biom enu nti se enya de se me hura aware 25 good years nie na metumi afa bag se me ne magumu a akoba bia bra me nkra no enu de onu na ma akwai enti na ma metimi koja menua na enum no na ye ba ye na waligya ye enum no na je se agrama hene chia me eye ne se oya me wofa da bia asem no ntumi ntan so bia na ntasutie bi na me hura ba bete kire abusua no enti wo se ye kɔ ono so ne nabusuafo na so ampa ye kokofi ase e de kwato ne staff father nanim ne o ka ne se no kresa ne bana ka kire ne se ontumi nwa bi enu nti no enye wono no be ma no kwa na wo miwura nti o de betu nabusuafo anim ampa omo ma ye da ye kotena so no se awale na wonwa me ye abusuafo no ne ahemfo o se awale na wonwa no mo ye ne se ene esunye madwe Akoma FM. na onfa muayem na wose so papa no force no so wonwa amia onim ne be kodem mu ne obeye me no Akoma FM. eja da mu asem so de me maami ni ho papa ni ho ono so maami ni ho papa ni ho abani pa bi ni ho enu ntine na ne mede na ne eja matimi ni papa yi akọ enho no kra no amaka na che se wose kokodweno no so kokodweno ho na mi hwe ne ebeba achi enti mi wo agona me maami ba kon am de ne konsuta me ba ye na me ofa mo frɛ me se me kunu papa ebusuani ba ko abase obegya me ama me kunu ya bra wuwu ni ho me pa chan ni ya begya wo ba ya nsinkonya wuwu ka ho bie ya musa asem bia biem enu nti no me kunu papa hwane a safo ma ya ono ye kyea me ahemfuhia wotimu bi na ye den na me papa safo ma de wotimi efro ka besi ehia busua se ogya me mamponsan ama me kunu kedi ana ene no ye frɛ no kwabena tachi enu nti no ante me de aja sa papa na timi asa dia me ni mi rawale 25 years ne no ma dia be ne wokuma se abonten so pa Akoma FM. ma som no yie mi hu sa papa no wo ye nkyɛn kora da eno makasa ne papa nwie no aba be say da kokora da sa me be hwɛ ma ase ne me nana no kora edi so timi be gya me ama me mabusua o machi without nothing dia enne na che papa na kyerɛ me kwan bi enti mi so me tu ho anamon sa na be yanka dia asundwie ebeba anamotu na mu na stana ne papa no ka so ojao ne o ka so ne se me pe na sundwie mu no na nka yi atoyie no o se se mai ma je se me ne betwe manso ene on so ne me betwe pa enti wono a onsum me ono so a onwa me so aye me ho ade ma bono wale a minim na no ma bra bom be ma me to minim na no minim be ma bia woni ne tana wo fie sai me ba cha me ne tana na me 25 to 26 years 26 years me pa cho se me 59 years mo ba pe ne nya sai me pa cho e ba panyi afi no ko 23 good years Akoma FM. me pa cho ka che su ko 14 years okay enti mu ko hia ye no mobusuafo anka kire be man se se won ware ubie mu dia ye wo so de pata wo na wo kro no fema wo se woni mama mre ene amane eno nti sane woni mama mre ne amane nde ono de ensa eba afie beje ma wale ne de na wo se wagya me no a onwa me ne de ene mi mo me mfa ne nsa emre mi so mi wura ne wa me no nete o da so pe be ma me ba cho mi kunu na me ne nete mi nyae no nti mi ntimi mfa nsa enkonko ma mi ene kwotena ne fie ene ne kwotena me ba cho wo se wagya me mi kodi na wo twe okro no mu mi wura wa nkasa me ho de ese woni ne o ka so won ntimi ngware ubie me na nya sai me ba cho bosu mi nwotwe ni o de kwa bosu me ba cho da bo ma
ma me 1 cedi me pa cho da mo ma ne de ohwe ma me pa cho enkura ne de eti nya wari marriage da consummation nya wari enu nti ba ma ba no me ba ne se me kunu na boso me nwotwe nie onyae me onso o mama konma minim ne maye no enti Akoma FM ese me ma district no me lawyer no me policy no di ma asem ma me naija me hu sentinti a edi boso me nwotwe a me kunu no na o mama konma okay me ba doc ma me mo akwa ba na pom to se nwie grow fine na da romanti abribia ye ho eden ogia to mu a omodi ho adanse bebre okay ene ye besua de se de bia ye no no enti fire onua ka kire se Dr. Grofen aba ene ye besua de afa ma ho kakra ye de number ni betu dwa ni ahyase 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco je tie ne se Nyankopon bo bema no wa mo oba woyi bema mfi pade ene ode ko bo oba na mra e bo oba ne wie no oba na ye nome madam ka se mi dompe mu dompini na de ma oba no oba ye nome ne de bia oba ho akono no Nyankopon de hormone strong ko bi e friend estrogen and progesterone e bo oba eno na ho oba no wani ka kirim bema na sa estrogen e kosro a oba wo problem ene ba form so a wo problem na dia obetimi dia balance no e ye grow fine na se de ye ka se emre bia na so oba wonum grow fine se de be ya unsabu ebikoyie ntini ye be ksua dia fa menstrual disorders se de bia ye ka no menstrual disorders e ye ma nsabu mu haw na e ya dia e ha ma bebri na ba bia nya Ghana nko ewiase afa na nyina nyame adom Ghana de nya solution e di grow fine e solve problem no na said ye kan ye ema edubia si ho a emunsia e wo menstrual disorders na chese yare a ha adwen yi pa na yeso wan hwe o menses yi a awo wunya bi ntimre bia na so make sure say Akoma FM baye problem bia ba ya ana mema na makra hwehwego fa magedro nanom wan hwe o menses yi a fibroid betumi abeto yem enam o menses a wan hwe ne yi ntimre bia na so magro fa magedro na eben wo so one show menses here na yaw ne wom menstrual pains a obe transfer the amount baba na hwe no de no kra be yaw a chen wo de no nti wo ba ana wo ba na wo menstrual pains a enya japade o so di jaw baba hwego fa magedro no se de be ya bibia be kama Maa Akos one show menstrual disorders here na one show menses here obetimi anya miscarriages wonyem na sei ya dia edi enua manum nya bebri enti emfa growth am gedron ensolve one show friends and menses here low libido atenka oba wonya bi woda ho na woda ho feelings de so wonya oba ne bema yemfa growth am gedron enhwe na se bia bibia be kama Akoma FM disorders ebe da so no wan hwe ne yi a wanyina okọ menopause no kra edi problem ba wo ho na obufu ade kita na asa hwew wo ho na utiti ho se de ye kan ye fa growth am magedro no se de be ya bibia be ye kama fa number no ne ento adwumadie no so okay 0244 59 65 32 0244 59 65 32 se de ye kan menstrual disorders na ewu mu ahodo bebre obi die eba ontimi ne di ntofin kwa na odidi eno ntibroni ato ne dini ice cream period aduane wo ni bi wo hwe sa akrofo o ma fon o ma ye nyanga gise message ne kwa sana ne ho ato no ye hwe growth am magedroni enom se de be ya bibia be kama die to so bi friend amenorrhea message no no de mfie du ne message mai otewo mfie num na message mai abosomi yensa na message mai yare ma me hwe growth am magedroni enom na adanse aba ama omomdi ho adanse che omunum aduro no nyame adom bibia eba kama ebi wo friend metrorrhagia on the menses no eba nde o kire na atwa enti bosume no obetimi anya menses be 5 times eba na atwa mesira o hwehwe growth am magedro no nanum se de bibia be kama maako obi de eba esomuko ba ko pe bosume ne nyina oligomenorrhagia yare bone mo hwehwe growth am magedro no yo dysmenorrhea eno de yaw pa eba ofefe ne ho ni na kokomu po eba kura eyi toa ebe srew na ayi tuntum hwehwe growth am magedro no yaw se de be ya yaw ne be kono wonunum growth am magedro no a bibia be kama
yewo minoregia eno de eyade e ha adwen pa menses na ma no no de na eba bosumi ne ntwai busumi mi ni Akoma FM wo kwa ise de ko hospital ko woni panie ansa na moja na twa na no tempera ebesen aba hwe grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama de etwato a ehu wanhwe ya wunya ba endometriosis eno de wa hode no eho ate Akoma FM no eho ate nti wo ye menses no na bi san na chi ekoku tubes num tutu kosua no na betom na asai woni be mada na sperm ni betomu a na asai na chese awo na yabo eno na ye kase ekwa ohuru na wodiem yare a yeye ti hwe grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ti de ka kire oba bia ne se hwehwe grofa magyaduro no fa ye woduro no nom se de be ya awo emo wan hwe ye a obefiri nyankopon achi Akoma FM ba unye bi enamo message a wan hwe ne ye nti na se de ka no se wo si wani su briwa maako yare uye adwuma wa adwia so uye adwuma wa gya ho a hwe grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama wo ho na wo so akoma ebo pari wakoma no kasa kirew ana oni padua ne kasa kirew se umoja na ekofom umoja so ate hwe grofa magyaduro nanom wo ho na wo so wonsa no na yo titiriti na che cholesterol rawa dwim eno na ya na di stroke and pressure eba it obi o pressure bia no wo se ne nsa ni titiriti mesro pressure o feel so stroke no digya okwan hwe grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama ye maamenum omoto ase atwetwe omo sciatic pain ebasa oni padua ne kasa kirew otu ase ntire no emuamuamu emoja ntimi mfam yie hwe grofa magyaduro no ntire no se de be ya bibia be kama obi wo ho a naposo awo bai naposo nyina ye ne ya odanya ne abakasi abo hwe grofa magyaduro no nanom se de be ya bibia be kama ebasa omoja no anu ayemre edura dajo na oda na ontimi na yare wadwi mu moja ne kofom no grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama aduane siwa o semintimi ni di loss of appetite yare no na bibia nye kama empompo obobo na epai ya hwe grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama obi wo ho dware wi a no de afin dwene ho wadware awie no gisiko kokhan obi no de afin adwene ho hwe grofa magyaduro no se de be ya bibia be kama nyame adom aduro no ashita wo kumasi ya bia Sante region pharmacy herbal shop chemical shop bia obenya bi upe bia to won kran ene ne patamu a mesre wa ba bia bebwa wi obenya bi wo ho akrafo bekwa Kingswalk Herbal ena Tinatech o Kanshi Drug Lane konongofo nyina ko living home mo ko living home obenya bi Polina Esapon ebi wo ho ena Judas Mas obenya grofan wo ho Sewa Herbal e wa Santimampon Smart Herbal e wo Boase ne patam nyina Santiago obenya grofan Maa Doris wa asinfosu nyina monko Maa Doris ho Hillside enkoko ena te Akoba Gabson Pharmacy e wo Koforidua Achim Oda monko Chumasi Drugstore obenya bi Sunwafo nyina kwa Cap Herbal ena Moze obenya grofan magyaduro no Edike Herbal wo Sunwan Domase obenya bi wo ho Tachiman monko Abibidro Depot Tachiman hina himfie opposite wa obenya grofan Brekumfo onko Supreme Herbal obenya grofan Gosofo onko Linda Herbal new station ho obenya bi do para e obechem obenya grofan sade ye kan no Kingswalk Herbal obenya bi wo kanshi asama ena nyame adom ye bi ko Ekus asama fo nyina monko Ekus Pharmacy obenya grofan Kasuafo onko Dependable obenya grofan ho takrade fo be ko AA Mensa ena nimde Kepkos fo onko Boachi ansa ena pana obenya grofan ho takofo nyina ko was nyame adom o was age ado ni bi obenya bi wo ho tamalefo nyina ko Alaji COP obenya grofan magyaduro nato se de eka no kumasi ba bia befa bia obenya grofan magyaduro nato ya de number na itudwa na ya sere kwan ni akọ 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ye kan se grofan eye koko ne de aye na aduro spelling so ye GROFYNN na ye sretifo se grofan ye me WhatsApp page bia so bia physical tum ne ense ne grofan so bia obeko bia obenya grofan ato wo discard madra so area na no ajo grofan ye to no WhatsApp
yen to no online e be hire mu a nyame nka obi bia ho data ne e be hye Dr. Grofine nyame ensha papa Akoma FM amponsa so bi amponsa me ehwe be me nyina so ya wodi ja wawade amponsa ntoso mu my problem no ankasa adekura waya be ma ne se enu nti mintumi mfa nware obi mu Papa Maa Akos bacha me dase. Me bacha ono na small kan say me ko me sister ho no mo tem ma. Me bacha ono no de abo me na wo ye wasade asaba wafo wo nu aduane ma kunu. Me bacha ne. O jiska to wa wo nu aduane. Sa akoma so de wo bo. Me bacha ne. Me de me sa de no kra de me nim munyi mu. Sa onya ye o so onyo. Me 7. Hello. Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Yanko. Mr. Naswa kwa kama koto hold. Mami bisa one ne da. Me bacha ne. One be ma ne da. Me bacha. Wo sine niema. Me bacha. Wo ye fia de yo. Wo buade e. Me bacha ne. Wo yo bibia obo. Me bacha. Be ma ne na ma homa ni mu bo. Enti ka no kreshe ye. Me bacha me ye bibia. Enti be ma ne se chenchi na che. Ontumi nware obi. But wo de wo pe okuru. Me bacha ne. Na be ma so opa wona ni se no so ompa. Maa Akos me bacha o adaroma. Se no enye se mimi mu no me na mi jai. Hello. Ehonu Mama. Hello Mr. Tachi. Madam. Yamwa ha. Adan na wo yiri a woni natna for 25 years. Na wanya wo boni bia na wakoka kire na busu ya se waja no. Mama. Mejo so be me na yetie o. Yo. Eto mo chewo. Nasam na wo kani nyina. Entenesa. Akoma FM. Entenesa. What the micro port what the micro port. Mr. Tachi. Mama. Miss Nasam wo kan no ente sadia. Mr. Tachi bra, nyame ya domo chena. Ebacho china nyankopon ya do amekọ nkran. Enti uber return da bay. China mekọ ana me chira se mekura no de mekura kokọ to kura waguna. Aguna port. Yenim ehonu de mini said judgment ne ba ye no ne bodo so a won fa manti da bay na obe free nkran ya ba. Ada na wo machira na yenwie na wo free ha wa konkran no. China mom de nyame anim ko ka nan ka me ko ne kura me kwa ya de na me ntimi anko senka yese kanu na kura de a ene ko na ka me Friday ndi ya China ne de anya de so metimi enya nwa ba yentina se nyame ya doma Friday okay so Friday na so me flinka na ba meba na enkan no kodi na se wo ho min se menya be se mitimi ko china mfa ne se be se ada se misimu be se Friday e bi enyumre ene Mr. Tachi ya okay we me ban se be se Saturday die da bi ye sha Monday na me hukuma se o se Monday nyame ya domo a da be juada nyame ya domo a juada me ba cha wan ayo okay me ba cha juada na wo ba na chese wacheche because oba na sema waka no dodo no ano ehwehwema so kakra enti wo dia ba Monday na fe yanya adwuma no Akoma FM. Why? Okay. Mache mama, madam wase. Meba wo nyame sha so what ye na obeye ne sama ye. Yo, miss madam wase pa, miss madam. Meba. Enti we dia ye ne no ose ensam no obo ase de bema ne se kasa no na chese se de tie bia no obeba wose enra ene e friend no anko obeba enti ye beto aso nyame ya adom adwada bema ne beba meda se kafefe wose talala Mausaka kafefe kapsesia eyetakwa bento a esa ba yade na asa be ma yade enemu san yade bia bacteria infection bia enkabone ensuogu wakosu ekuma no ensan gugu ho ekurugumu chesa woni be ma da wonte de ukuna ni nye wo ho biem be ma no no ahyehya awade no wutu nso na ni nye wo ho biem enema nkoye wo ho enu nti mausaka kafefe kapses ne bi na emu a be ma
also Akoma FM wonu ne wanya ontumi nka enimguase low sperm count one ne da 2 minutes na sesa bibia sane na be mai woda ho ana wutu nse wodwonso ntantem wo be ma no ehi wonya ka fefe capsules ma wo sa enka dro we bi anu enam ti amansan di wadanse wo ba bi eto nro bi ano wo benya bi ato for Harriet e was 0207 183 819 0207 183-819 kafefe ositalala eyeti IME time about meshadro no malaria yade ekono eno nti enei wura meba shop now say we yare malaria pe nye yi time about meshade amount KJ back houses ebisti immune system no ba bi eto nro bi ada ubo rawa ubenya bi 0244 417 669 0244 417-669 achafo ba wayankasa ni no mpemu ayersemu expert Akoma FM wotuase gonorrhea stroke edam efom yade ni nyina wotuase wukuro no brane address ma ye wokumase Akoma FM hospital no tama community 16 la shibi ye ben Bowers Club frame 0272 5012 0272 5012 yabajo so Dawood Aba Hospital yen ye Dawood 360 capsules aba Dawood ointment me so we num Dawood 360 capsules oba bema sentutu sisi yade ne ahotutuo no a eye na osan atuatua Dawood ointment na de bi atwitwu wapo no wapo so ahotutuo no wapo so no nyina beko na fa sisi yade beko Dawood Aba mesha sehwini na duro etu malaria sedeku na fa wonum to na ntumi ne dia watumi edede kama Herba ne pharmacy shop obenya bi for 0201 68 1717 0201 68 1717 Alaska Star Enterprise wanoa ena ye original wallpapers no ohenempon designs ne colors no ejejemu kama wo original wallpaper Alaska Star Enterprise wo Kumase Mrs. Anoche Plaza wo be Prudential Plaza dum for 055 411 4878 055 411 4878 na bibia enya kama emfa emao na emom no awiai mamenka for Charistic Ventures Fredra your friend Sahara Misha and the G capsules no emao eneye mame bi bai wo se wo pe adroni bi eye hindi Herba Misha no sans what to say etu eye diabetes yase malaria also mansanka be typhoid na eye hindi Herba Misha na Zarman capsules no so de ene be ma wo boda bridwa ye mre wo mpemu winya Zarman capsules no watumi anu be no wagina so sa be ma mienu anopa mienu anwumre hindi eye Zarman Misha ne G capsules no de ema ene meme mesram enam nsanya de se gonorrhea syphilis oba we de poa wa wadroni eye Zarman Misha ne G capsules no be ne bedi nwa dance o ka Herba pharmacy chemical shop bia mu benya be 0246 34 83 34 0246 34 83 34 na onsa ebeka Zara phone pay Pastor Julius Mwakwaba na nekwa kwaba Evangelist Mensa Mwakwaba okay your first case okay your presentation way enwie ansana yatwa so kwaku brain brana yenhwe esa wo beka kwaku asare kwaku ma wo bai na ose dia na ato mama jana abaya bia me na wo adwankura jamisa ana me de baha ana de baha enti wo bai ye no okwese na sitie mama jo abaya no de no me frɛ no ana obi na fai ana ose wonne ho obi bai be ma no bi ofa na ose wonne ho amese na waka jo se wa wo de Akoma FM amese na obi san se nkwara no we ana ose nkwara no obaraka se wajana ja nkwara no wode nkwara na man be ma no amese na obi san de ntia no so o se wode be man trabi amese na onim na bushani no se dabi amese hweniyo na sani nso ye no sa na wi abaye ana me de am ka te ko Akoma FM am ka te ko na me ho na me ba han ba se 2 weeks mo yani ana ma da me frɛ me se na ope me na ma ba o nya di oka se oje nkura no no kra de yaka dada se obi adawro ma yewie program no obi aje nkura no tene ho a o hwe no kama sebe ya o asori nso ebetumi okay akwaye na dwuma bro wo bai na wo se nkura ne nko school se o ma ye den amba cho no mo sa na ma me frɛ me se
or the crack to school. Okay. I'm saying that they say, I know we have Mudin and Bomudin. Actually, Akoma FM. Eti for a woman so or the Akrana Koma Mamma dear. But the young man on the Dim Kurano go to school. A yay, any a Dim Kurano. Go to school or buy was some crano in Enco school. And it's a say, dear, and Kurami, no, Akumamun some adoromenti, ya Dem Kurano Eco school. As you ma ben and I was so per Madam Bemonde, Okada, okay. Okada, Juma, no, and yet for 18 years, a sawa, hawa, Fabra Kumamun, some Jumedia so, Nasadi Tibiano, Yebenya, New Year at the amount, or buy an Emanu Cosco, Yabeko, Granny Cosco, a big video, now, Omisha Squat, I did near chap near the Ababa Chamo, Moon said, the Yaya, at the Ama and Kurano, so I don't know. Was say Okada and the runner ever ho. Ain't he agree? There be a secano. And be a year enough, who dear say, people anymore at the Amano. Akoma FM. Yeah, yeah. Your boss can bed. Your boss can bed. Your born a bed. When you 10 cities, and then you 5 cities, 5 cities. 50 cities, 50 cities. Emwedu nyesika ketu ne kutame bet ba ko ni. And a bet tosu ni. And a bet tosu mi ensani. Enti sika no emwedu. Oso pe okada moto. Na wo dia ye adwuma. Na wadi bia koma maame no waje nkura na tena ho ehwe wo mo na nkura na nya bi edidi omo nsa akomo ano no so atumi aye adwuma na aka yetiefuo akoma ye yetiefuo papa bi erade yenya mudeni ye mu ye buei anya we dia de ma no first day Akoma FM dana wo ba ya okone ye ma no bi wo si wonya onso ni wiase wonso sika 8 million 800 Ghana wonso obi mu da adana wo free ha akono na erade ahye ne ho ni wonya bro 800 Ghana so bi mu da abro so na ne ba no on shampabo ye kwano na akora obone bu sei wonya mpabo se da simisime simi na menante after no papa si obone ni na wo su enti afa dodo efe nyame nhira yetiefuo enti sika ni ni ye bra osu ora ho what's say Enigena many ajiba mewla san ho tears of joy enigena dane wa reho mensusa obaro ko no machia emo be baba me say moda yakoma so ampa which what call radio stations yi Akoma FM no gossip yakoma so yes da yakoma so okay nti akua your presentation man fakwa na fakwoto wo kada ne bi we dia won ko han anankoje obi dia na wakotua ka we dia wa oni wo kada we dia adwuma be yeses e de ma wankasa ho nia kama enti asare dia asem na waka che yetiefo bacha de makete motive say me da masepa no masekos me mensusa ana me shembo seska so me be adwuma ma enkwala no omo nchire om ana de besi bia nso no me atiefo aso ate okay nyame ensha pa so fakwa ya adwuma o na sika ne de ebudu obi dwetire kase ba wo yi ne baako na wo yi ne baako no asare na esa enti bomodi ana fakoto ne ehunu se ye nya so mfaso why okay ya yanso ya de ma se papa ya tiefo so ya Akoma FM na afei anyi ononko and no ye maame a wo ba ya Amina ne dini ye Amina wache shatawale samo bekai wache shatawale so ka se wonu nso enya sika enka ode bekwa akoye wache do atitene ka because ya record da ho ntina wa use ne sika no meme isu na eja ne manson 7 ya wo so won hwe wo mo no enti a wache shatawale isu na da TV ne so no eya Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM ye enti no awache Shatawale ena ekuya eye presentation no na fe wode amano no ekuya Mako nijie na ya na yetiefo ye hunu de ye nye wo mo adano ma me ni fros ye mini ni da so ni nsa so mu no se de nani esi agi afa no na Akoma FM na nwanwa kwa sese wo ko hye
awache shatawale nase efiri ocheneko wose oye na adwuma kama yetiefo yenye mudenie mu ye bue erade nhira mu pa se ye kan ya na maye yadom na mahu ye mobo ma me ne da so no ojini sika akọ hyase akọye na waache no enti erade nhira mu okay me da se papa Pastor Julius yankwe ma da se jodi fashion opatasia otie na mali or bantima first story no girl no yenhwe no ene ade said na wo cheche no but yen discourages her the way enye na enye suban papa makase abahwe eyerehwe se obi je se wo hwe no mama nafom ti se wonya somfo bi na wo som na Akoma FM ya mama yensusu ma ya no nya ya wo mo so yen kase abrante na ya ade se on share on the man because I say for 2 years now or man is scada a hard a woman say on oba na problem there but a hard say oba 2 years when she then is come man na ya a man ento mbo ase kire say emra nka ge on fama ha say on so ya oba be man na ye ne ba na be man na ja na hwe na wo hwe say emra ma on hwe na emra ma kan fama ha na dinti na oduru ha wo be pem wo say be man na wo to ma mebo enti ya mama yusu emfa ya no because a foolish man you go to jail then na o ka tebe ma so you foolish man wa kwasa na ni no sa da be no wa kwakodi e wo mse sike na ode ba no nya wo no ode bro de na so eye so pastor wo be di eye so pastor mu twa ya be nyina asa mo so mu di bi o mo nyare kra mo so mo yare mo pe bi adi o mo na nya mo ya kra mo na yo mo ya o ma so yo mo ya ni na mo pe bi adi nti eye so pastor sike na me de bro wo be di bi na me ko bra sama ni fira bra mo adi no wo sa ka chem se be kwase ampani na re be kwase ampani dia me na me chicheska na kwase ade na ko obema wonya kwase no ko jiska enti mo ma yen hya na nso ya mo mema ba so mo nhwe ma na emu aba na sa se wa bo ne dua yi owu a wa na be hwe oba no o bra no aba o so bo ne dua nti se owu se sie ya wa na be hwe akura no enti onya very careful na at least dia wo pese oye no so be hwe oba o bo dua no wa hwe no so it means that we are born a solution who did not attend ahwe no it means that we are attend nti yampa kwampa e ban side be fa so na mo ai abrante no so ahye bo sa obeba on kwa friend ko wodi kan agene fom so to say 2 years ni o ma kwa niska no wa yam fom so wa je e che say onye obi o difficult it are things that so oban na tena say mama en hye ho bi a ho bia no ye ne be kan amana hye ase ahwe ne ba na the asumdwe aba second case no I think say papa no Akoma FM ye bo so beba nti ori I think say no kwade mention that enye ye man mra o se ma o so be tu kwan Monday obeba ye man mra na o de call court no say na we can say ye ma me ne da go on sign fama mfinhye aduana na akire woni na tena u jana mabusuafo a eno an se jana mabusuafo ye gane sa eno an se na se bi na da form woni oba be da sa na mfie mi enzampo na da form obesi uni obe me ma zumu man kwase peja online sorry zumu man kwase wo na fa na to wa da na to wa se ya da wachi ya putu kakra eno go nya dwuma ketu o piepia anya dwuma ketu na opra da yie na wo wi a wasema ko jana sa eno an ko ba bi mo ma ye sa nti papa amande bra na yemfa yentu yi na ma na koma nto ne yem kire se okosugu ne yem gu su a adi na ayo ma pa mo to aso odam gu mema so nya ma keto ma bru mema bia odam adwaye ne obi na no social media ba ya bi eso odun obi sabi awuro ne pant and odun na se o ka kire be ma se o free sabi oba se na ba ya se woni na okofa oba na o do ba ma wura na se ya we ni we se o bru nwia anya bete na me hu ni se wo di yawo nti mema se mo mama di yawo sa mo hwa mo nya asomdwe nti papa no mra mande emfa yentu na ma at least wo ja ne mpo a o ma na koma anya dan enton ye no mfa ware na se na emboa no me da se Pastor Julius and the Grace Academy mesro wo ba no onima de enkrofosre no oye bonde na so and the Grace de okono acha bosome wo be hunu se de na wo ba no ntime ntwero otwero de wontumi nkenkan wo kenkan na che se achechirefo no kwasam se wonma bene yie pa na wo wonkoda no wonto boase se wo kira kora de na akora ni nyante ase a wo mo ebo anwo wonom so enu ti bomode na fa wo ba no ko and the Grace Academy wonma bia school ko na kwatro wo ba ne din na Akoma FM na ka be fo ho na ekobasa quiz bi competition bi kwapso ba bia oba no kwada nya me da se doctor me mo ha o
na fe waje award di an wenyam hye abre school ne bi nso aka mo awofo no crèche kindergarten primary ni junior high school ni nyina no obetumi de oba no aba ye wo akade a ye de sua de ene de de kyera de akyekyerefo no so animude and the Grace Academy ye wo santase enyinem ye kyera wo mo se de esi sweme na kyesa swimming lessons ni nyina no ye kyera wo no fa oba no bra santase enyinem bomode na frayen e wo 0243 71 43 16 0243 71 43 16 and 0243 78 47 62 0243 78 47 62 security tight and so enunti mane hawkra and the Grace Academy quality education Akoma FM Royal Jopak Natural Clinic Royal Jopak Natural Clinic ebia ye ka fo wonom de ma oba bi ho wasma me ode puana makwa enko da bi wan fa anko ba bi papa eye Royal Jopak Natural Clinic wode pua beko wo ba wo unya wo wo benya wo wo ba wo wontafo awotawia ene de kekeka ho Royal Jopak Natural Clinic ene betumi ama wanya sa ensentrene no eno nti wakwa awade fiedu no awo mai woni da so nyina sa tutumrika nebra anwonaga baby a ton jene market wa ya ben seche duma si rura banke wo ba be hunu yenjo park fo ne ya beboa am wa fefuro waton sam ntentai ye duabo anapokra se wa wade ye spiritual marriage ana wa wade mu nsensem Royal Jopak Natural Clinic ya je won mu di fra 0246 18 90 21 0246 18 90 21 ana 05 40 7588 Koko Marco ya na emidi ema bi ho yawo efrisade ya na omo ye ne ya na arehu yie wo bi a wo sua adwuma wo papa ne wo maame ye hwe wo na wo monka so omo abre wo na wo kwa akohia be ma na be ma se wo ba wo maame ne wo papa fie oba ye isusu wo amfa kapra ama wo ama wo hwe wanka se papa mabetu wo ba ne tinsa mede ma ade ekọ oba fie hwa na de osesa wo nioma e na wudi be ma yachi e na osesa wo hu nyina wo se media me ne wo kwa akotena e na wo kwa akotena ne nchen wo kwa akotena ne nchen susu a wo so wo kwa ye no wutumi hu se oba bi chance ya frefre be men se de wo ba ni si frefre no eye bibi wo ho because on friend dakro o friend no ni nyina no e se wo hwe se ade a be men yiye ana se de wo si frefre be ma me ni si dia problem bi ya dai ewo ho etidie na metumi aye na ni nyina wo hu ko no na wayi wani wo hunu ko no na wayi wani wo hunu ko no na wayi wani na wonim se bode ye wo bi nne no ochina ode bayewo ema ye ho atamfo na ye hwe ne yie ene na wode bia ye wo no ene obaba ko no na osu wo su no ene wo su wode bia ye wo enti ma ade bi wo na ye hu na ema ye nyi yani na ye hwe ne yie efisa nipa na wo ko no wode bi bayawo be ma wo wodi miensa ba ko ode Maxwell second one ode Solo first the third one was abedi Moses be ma ni di ye miensa de ni hu ahu etu kura wo di mienu no akade ade na sesa wo ye run away ka wo diri mika wo nai boto pa ma me nkona be men ni hu ahu efia mi ko mu ni di nko aya miensa eti nka me nyane wo wia wo se akwato me so wo ko wo first name miensa adan eti we nyina ma hunu na so se memia mani age wo se wo ba wo kokobu sa ne maame eba no wo sa pamatare ade ma no ma ne de koma akora ne se won hye eti nka wo ko ne maame fie ho a nka wo hu se be menya mene ne nanti oba no te amase fie eti nka wo ba hunu na so hu se won sesa wo ho ana wo je wo de wo je na waye na doye no ene kofa we nyina ye de e de bra wo enti mesra ma mu hunu ade na mu hunu munya ebu apaye no na wode ye obi kina no ade kye wode be ye wo so ebi na wode aya woi na ma ko wo so wo beba enti wo beba ne de ye twen no fisa baba we wa ha ne pa wa ha no ne de ba bia mrada no ne kwan da no ye de beto ho ama no na wo mane se king amane yankeka ye ho nkire no no na media mehia o mane a yeso ye be mane enti mesida no se de wa hye bo no ye twen no ne de yie ato yie Akoma FM mesra memma ye ya ne ye wo mu ye ne ye wo mu
ɛne yɛnim kwan a yɛbɛtumi de wɔn afa so nti sɛ onyame yɛ wadom na wokɔhyia wɔ baa second case na meka ho asɛm wokɔhyia wɔ baa bi a na wɔbaa ne te waseɛ na wɔhu sɛdeɛ obɛsi akasa wo ho sɛdeɛ obɛsi ama wadidie ɛmpa so agorɔ bɛma w'ani agye a mesrɛ wo ɔbaa no yɛnyi ne bɔne ayɛ because ɛma bi ha adwene papa ɛma bi ntumi ma wɔmmɔ brɛ nnu baabi ɛsɛ sɛ woduru no yɛbɛha wo day and night abda bia wopɛ kora wɔ se mabrɛ woyɛ ne sɛ wɔ se hei wosɔre a wɔ se bei wobɛyɛ wo saa ma woadwena yɛ sɛ hee yɛyi ne agugu wɔ mu ɛbɛma no mu nsuo enti wo mu nhwe ne yie ɛma yehu yenim de yebetumi ayɛ ma mi ti a waye ko mu no ensem wɔ ne tirim ensem wɔ nano enti bɛma no mesrɛ yafrɛ wo saa enti wo de bra wo se duada wa hyɛ yɛbɔ abra na yehunu kwan ayɛ de bɛde ɛbɛfa so kakra bi ensua wo ne oba na tena kyɛ gya ne kwan enka sɛ megyae wo saa kɔ saa ɛbɛyɛ no me de wachi enti wonya ne kwan yo evangelist mame yenu aba no nasem na edi kan no me magana maba na asi mpratwe kwan so no se mpratwe no emre bi na ho Ghana ha afei na mre bi na mete se o mu de mre beto no no bar kra tena afia na efie bi no timi no chania enti se wo koma hunu nsunsuanso ewo mu enkankan wo busa na misua adwuma wako hu papa no maame wonka mu nka se kɔ na apaka oniema na odi na chi so do kɔ hene Akoma FM ema wa kokoduro bɔne bi wo mu so ya na mi hunu be bi efiri wonim nipa no da enso ka se wo pɛ no no a no wa jai no hu nyina e de ama no unkɔ wiase ya no wo be hu sa afei ye de wo wani mbrebi mekane ha se empratwe na koye se wo koye investment na bank na wo koye no enye na do ba obegu no enye gunsu a usika ahye se bank ne nye de a empratwe no eye illegal rifle na mumie no moto enti se ba ko di ba ko a teza udumi ka se famisi ma me ahye me ma me so am krom na me di sika nko to first na fe aguro bi fe nko ko woni koko no mo cheberet yo ene spa no mo tutu wa no ma ya danda esi yi ba ko wi na wo da me diska nyina ko gina ka geti akoto koko woni akase mekofie so sika na ade ko e wo sin ka akope bi aka de wi aka ana anya yi enti ye besra Ghana ma empra twen no mesra mu ada monte so wo ba usua adwuma yere wo ho ne sua adwuma wie adwuma no wie pɛ na wo ye master se bas wo bu kwase akora na wo de wo nsa da so okay a wo betum di ahwe wo ba ema bebre wo mu yi adwuma ehwe wo mu ma wo mu fi be ma no wo mu fi wo mu minim bebre sister wo mu fi wo mu min ose mi nyada age na me akogya no so ama na yere no abeke kansemfo akyem me amehwe mba adintra ahye se no no ale ni foundation and san ne asuru ni jiri ya no foundation aka into agina so ti e besre empratwe na mukom no muhunu sunsuanso ewo mu se wo sua adwuma ayere wo ho na sua wie na ne wo da ache aware betimi egu Akoma FM egu kura na nimdie no ekura wo KTI me ko 83 84 85 me wie 88 carpentry ana urade from 1993 esi nei se nyame se wagya me frɛ me nko yɛ me carpenter me wonim die no ɛno ane sɛ me nyam bench benya srada ba ko ama ba ko me na me korɔ ti foundation de wawofo de mawa ye bɛsrɛ mo mu tie fidi kɛse mo nto bobo asna mu nya foundation no na se base do obeto asisu no kora nto ne na chia wa wa yiwa de no ato ade fofo fi so foundation no second story papa yi ye bɛsrɛ no emma no a ye wo mu saa no ehu mema bebre nya stroke de dadem mema bebre ne second wife no mko fae no wo manuo mo ho mema bebre di ma bia ni a chese se nya ma no na me kan so wo ma wo nyina so Akoma FM enka sabre nkom se sisi fom mema bebre ama ma akọ ayarefo fie ye kọ adwena se kọ hwa ayarefo bi na nyame adom
nya chance o enu mu di nkwa sister ba ko me nya duru ho anu obeba me wo ba me do na papa re say sa na ni kunu no ka se ni kunu ni kunu be pie ni kunu so no ne ne damfo pa no bokosu atafo ene fa sister ni ti ya besre na so fo kan ba kwa adwaye na wadi nani a nsam o kan wo nwuro ntimi srawo o mpesa wo na ba ya miensa o mpesa de wakofa no mo na be to toilet a mesrawo ya wo na bobra 25 years okay hwere be ka bibi kire no na enye nhira mfa ma wo ne wo ma no ahwe wo ma wo da wagya na wo so won ka hwe na mo mpa bibi ma ne nye ne sere bia ne nsa be kona no no timi hwe ne ma DSP afenyi Akoma FM okay zongo ya jina so papa ya twa ya ho ba na ya ba ya be ko ahoma no eso Amanfui malaria dra ye bohu dewu anytime herbal mixture time herbal mixture yema obi a atidie malaria ha no de nanum ato a wontimi anidie no wadra ne time herbal mixture adrei ansa na ubetobi no hwese wakọ ho agin so oba be sha akra no na am so okay se wa batena se ehu se obese oba bag be hwe oba de a me minsi wu kwan enti wo so oba be sha akra no de a me de me wo ho me chen wo enti madam na 2 weeks abeto so be friend no ka chem se ne papa ewu ama wo na to ambulance muko esire muti no menchen na obedru a obesende misika not na me pa twan ne fine not na but okwa sorry obedru a obesende misika into obedru ya no still na maintain nka na ekwa Akoma FM my friend am ka tell ne say one why agin so ba be sha akra no me ma amfra wan ka say ti one who mistake na so person ba be sha akra na ade ana afi wo person wo yet said ye wo dada me ene me ma me nyina because wedding cancer afra me ma me say wo person wo be hwa akra no na ye say wo person wo dada me ana say o ka che me say so onu na nya sika anya onu ni sika ana odi be ma me madi enti wa bre me na ba bia me pe bia me mfa ne nko eno na me ma me ye ma agin say okay ma ha hu say boy no onye na agin say obesaranda still na obegina baby a wogina de a ene mi so metu ho anamon se me de ne beba na eka bi amabọ no akra no hu bia wontua na afi wonsa enhye ne ba enti no se ne how ankasa ne sentia won hwa akra no man ye hu ne how no madam mi se ya na ankasa mi minim se de enti a on pese obehwa akra ne se me bi mini na jai wa woni oba wo miensa de a mini na jai minti mini ne ntena nti sa de a on hwa akra no na wo hia be ma no wo bisa no se wawo madam pacho me misa no but mini ne te wonom no o ho ana ase number bi number baako etimi frɛ na ana me bisa no ka chem se wawo baako na oba na one na wo no so wawo baako na akola na one na wo oba na one na wo no e de na court insense sa tam no wo ss nti no ma me na na hwe akola no na boy ne de ne call girl ne de ne call court e ma be ye court nsensem ne ade nti girl ne de wo mu ade wotimi didi ne maame mu atam ti wontimi ne girl ne ntena eno kra nti na ama na tu bata so betina ba bia ye adwuma se ne be ya ono so ho beto because girl ni hu na wo se wo bebo ne di obekuno madam sa na ode tu mitrim nti na dru afi bia so a Christmas bia na me pamade e de man so on fa koma Akoma FM ade na mesua adwuma enti onfa antare ne nkonkoma akola no okwa woncha picture na me hu the way atare ne sibi ye wo akola no enti tema won ne twempra na ekire obeka cho so wo baba ako no wo afeso a wutimi pamatade de man se onfa nkoma oba afoforo ne ba no patwai na me pam nioma e de koma no so on fan koma no nti ensem we nyina ba e na oba ne ka che me say one time bi minya abotre na oba ne kasai e ma oba ne ka che me say ampa wo de ntade ne bre ne ba ono ne ba e no ka che ne say ono ana apam se o de bre be man wo de ba akola no obeka so ono ana apam oba ne ka che me won ka se ne ge na apam so on famre no won ka beka joko asemi na mato an makopam enye nwanwa wo shia be ma no ka se wo de ne kokokire wo papa me pacho wo se wo shia be ma no Maxwell ni shia Akoma FM Maxwell no se friend Maxwell okay nti wo shia Maxwell no wo de no kokire a wo papa me pacho me no kokire am papa me ka che ne se me papa mpese oye
GD form penny phone on pese Akoma FM ene ochina on pesa inti no se minya be ma na se me se me ne betena me mani hu be ma koro ti me ka che no that time kana me wa adwumem okay inti wo de ne kwache ai me ba cho inti ade ne de na wo de ko ya wo de ko hu papa me ba cho wan fa hye anko me na me ni ho inti no me papa frɛ me ka che me se boy na ba ho no boy no so wan fa hye anko okoko hu papa nko a inti okoko hu papa no papa ka che se sa oniema ne tu kwatra be ma no so me ba cho de me papa anka wan ka sa but asa me ne na wo ni inti ni sa wo kwa ne nchen na sa wo ba wo se ana mini mo bia wa ha na matu bata ma ba be hia wo na aba me nchen a wo se me kɔ wo ba me nchen a wo se me kɔ inti na che se enum sa mani ba mo sa me na Akoma FM ya breso be ba be hu papa na mpa wa ba be hu ne de unyi ni se na wo se enka wo twɛn e ma ne be ya wo ho ade e ma wo papa ansa wo sesa ne ma akogudi fie na wo se me twɛn de ne mom na wo kondo na wone wo former boyfriend mu ja na achepa enti na wunya bi ni na kondo mebwa oh ye di komo ne ye di aton tisa na tisa na ye dan na obi abehunu papa na wonya ma ye hwe wo se obeka ya ene o se ye ene me kwa be ma na wone na kwa akwatena sisa de ma akogu ne nchen na ne ti fie ba ko se ware ni besi da wa ye ho ade Esther madam sisa ne ma ti kwata ne so wunya se ansa wo fafro me pa cho ne ye ko 2 years 2 years so wo hwe be ma no ne ye ene na brabo ano wo ne wo bo na monti onu wutua na oye be ma se wo ma no a obetumi ahwe wa hwe akora no madam pa hwe de no wo hwe me pa Akoma FM na majuma kom ne mentali hwem ne na wo ya ade wo sa anema no pa eni ti no e ma okache odekoton papa enim se me pesa me se akula no e mama adwen se sign okache papa se ono obetimi ahwe ne ba ti me nwo nti mama adwen se sign na me wo ye madam na wo na chi no no ye na adwen so ba ye me ho ade wo ye na adwen so ba ye me ho ade koto ho ntoma nyina ba nyankopon de wonye na ade kwa because enka wale ne ba so e bia nka sam ne nka mintimi ntwa me ho ana me enim de bebo mu na ti se agiguye wo se wo hu ne a friend say what's your friend Maxwell? Your friend is saying Maxwell. And a chemushe mua no muko hu se ni dia kasa de saying. Eche ni ehwe mu na mko hu se ni dia kasa di Moses. Because na oba ne fra was Moses na obo Moses ni di. Ti na menti aso obo Moses ni dia na me so meka ono ni bo Moses na me so meka Maxwell. Inti one time Akoma FM. Me na me clean dem na mko hu ne ID card ne na o ma card bi so ye adwuma ma no ka bia na eye adwuma ma no oye di adwuma na oye mesin ya kasa ba na o ka bia na eye adwuma de ma no nti ho papers no na mko hu se ni din ankasa di Moses na ne en friend Maxwell nti na Maxwell kan di no na Maxwell kan di no Maxwell Moses me pa to de me Moses o be pa wunti ene o sesa ne din se friend Maxwell me pa to mi bisa no ka tia me se ne brother o share no no ye friend Maxwell ana ne brother na a share na nti e ma ne sesa ne din de ne brother din to no ne brother na hwe na nti o sesa ne o de ne brother din ne beto no so ayi Moses ni fi abua adwene kase ne kura no ene o se one ne yire so agyae ana ka tia me so one na agyae one na wo ba so no oba no e wo ho na oba ne tene ma mi fi no oba no so nyem me pa to ai Akoma FM na ode wo kokwache na busuafo nti abusua ban na be ma ne de wo kwache a won mu a wo mantimi Akoma FM wo mo de hye no e wo yire ana wo ba wo madam ono ankasa na busuafo de but na emuche nti baby ayekoye no me ma meji girl bi number wo no ma wo si na eni nuane girl no nti nam ne girl ni di nkomo ono so pam ade sa ba no ono no wani mu sen me nti etero bi a me friend na ma ade bi a kine ma adwe na me ma age adwen kire wo no ne ho ti sa ni nuane na ma me hu se ono ne ma me ana Moses de me be sen kwachi ano oh but odo chia ne se ne ma me but wan kire ma me nuan bi mpo ana busuafo bi me pa to an wan kire na woni se ne ma me wa kwachi ano no to odo doje me pa to edo ko fa ba bi on person be hunu se oba foforo enti we eche hu na wo bi sa no ndi asem no kan eche mi hu ye na se eno na che na mi hu sa ade no emu honum na menyem na ensem we nyina Akoma FM mi nyina aka ho bi na mesem ntimi ne ntana wo kasa no asem bi fa masompa wo se wonyi se na pesa wo se no
anasa asoya na kyerɛ sɛ watontɔn nneɛma wɔ mu shop anasa apata atontɔn nneɛma wɔ mu abɔmmɔden a sɛ wobɛhunu wɔnom sa sɛ wɔn adwuma a wɔn di ano no wɔn bobɔ mpata ne esisi shops no ɛno nti obi pɛ bi mu adi dwa wɔ hɔ a na kyerɛ sɛ anyɛ den apata shops ɛma wɔ bi nyi wo sika ni na wanka sɛ ɔbɛma obi a wɔmfa ma wɔ Goldsmith Construction and Trading Limited yɛwɔ ahenema kɔkɔben 18 station hɔ a wofiri hɔ na akɔ YF Junction next to Christ Model Academy ɛno nti bɔmmɔden afrɛ yɛn ɛwɔ 0557 65 40 10 0557 65 40 10 wofrɛ yɛ sese yɛ bɛgye so na yama wapata no Akoma FM nso atontɔn wo nneɛma OPK hands free ɛno na sese yɛde hyɛ phone mu na afei yɛde a receive calls yɛde atie enwom ɛne ho nneɛma sese hands free no okɔtɔ a enkyɛ na sɛ OPK hands free ɛno ne papa mo use ɛyɛ iPhones no mo nto OPK okɔtɔ ahwɛ sɛ ehunu sɛ yɛtwerɛ OPK go ho frɛ 0242 4971 33 0242 4971 33 ɛyɛ Waterfalls Drilling Enterprise in Supermankwa yɛn drilling expert wobɛsɛ wotu nsu abra ne behu yɛn yɛwɔ Baro new site yɛne na yɛbi aba clinic na wabro sakrom wɔtwe so frɛ 0246 26 5707 0246 26 5707 in Supermankwa no energy catering service yɛsɛbra na local continental dishes ɛbɛno ade ama wo baabi a program bi a woyɛ aduane dia serve akɔkɔ ani manyam Akoma FM energy catering service yɛwɔ Breman yɛbɛnba mu frɛ 0243 36 79 93 0243 36 79 93 Global Care Recruitment Agency still yɛpɛ bus drivers omukra lansi CF the one makɔ kata no makɔ yɛ adwuma gye 3500 Ghana cedis bosumi bia yɛwɔ ahin makɔ bi 18 mu junction frɛ Global 0552 833381 0552 833381 na kyerɛ sɛ Roman father duro no ɛyɛ Ajime Heba Mesha Ajime Heba Mesha no waposo wo sisi ɛna yɛ wo ya bɔmmɔden a na kyerɛ sɛ ma wo nsa ɛnka Ajime Heba Mesha no ebi wokɔ ɛba no famasi shop benya bi frɛ 0243 11 59 48 0243 11 59 48 yɛtwɛ ho aba yɛkɔ na yɛne Daniela and Trading Center Akoma FM Ebi obi nkyerɛ akɔda nyame medase doctor me mo ha o papa na pom te sɛn Akoma FM nyame ase ene yɛkɔ Daniela and Trading Center yɛne yɛdi no pa ba Danima Daniton ɛna Dani Prosta o ɔnsa me hwɛ bibia so so na me bobɔ saa no ɛna Dani ointment yes me amini doc yankrai oba de wo me ne mame fa check sem fa ma otiefo nyina ene mame mon quick yankonu pa no so akasa na ye ka Dani Herbal Center ye ne promote herbal industry ba ebibidro mu ankasa dia na kyese untimi inside that mo ye dikanfo that's it enti ye ne nim de nso nti ye make sure say ye gi edu papa ne atoma yen customers your customers be no one be no wa wutie be no wa wo hwe na si den na ye ne anka say hair dry be kuma betun futu agu ani yen tun futu ngo my god ni yen yen pipe nyina ne say obi biara o yare biara e be sorry na Akoma FM enti ne ukodwa so a me pacho aduro no mentwen nyare ansa mentwen enyare ene me ka topic bia normally yen ankasa no ye makasa figi say ye duru no ankasa specifically ani ye be kan wase but pe bia yare no ankasa shase free no odi ho ni a menua yare no pa ba onu madu ana ato ene me kasa Danima Heba Mixture Danima Heba Mixture menua be ma menua ba utie me eboa malaria typhoid fever ana obi biara nso a jaundice chino no eboa sa yare na ankasa Danima Heba Mixture na yenya ni malaria yenya ni jaundice yenya ni typhoid yare bia ni miensa nyina no seye pa yes me pa cho o de men kasa nche o te se wonum ye onyono o ntimi nidi o waposo ye omre o nantika krabi no abre me pa cho kone kope Danima Akoma FM Dani Heba Center yinu pa ya bedwa so me pa cho di kanji number we efato good na efreme be biara wo bia no ye ne asset teams e mobile teams e betim di abro fidua mkrampo
na wokɔ drugstores ɛnɛ yɛ certain teams a wɔn yɛ doctors ankasa wɔn prescribe during the patients eti energy number yi ne frɛ baabi a obi a ne bɛkyerɛw ama nso anya bi anom 0244 36 46 51 0244 36 46 51 na me kasa for Daniton me nua ba me nua bɛma we on se Ghana for ye pa ho fe pa papa ye pa ho ni din so na me nua ba na se bi bosomi aso na wo tiem wakodam personal theater me pacho at the same time no so no opese kala na yefe we no onkonom enye tufu me pacho wonu Akoma FM Maria na nkasa di unyaye me pacho kan ni dani man bom dani ton ni dani man me pacho last time ye kan anum kan yare na obi biara wono so no sebi wontimi nchane nan no onkope dani ton ni yamatim constipation that constipation onkope sa dani man ni dani ton no onkan mi enu mom na wonum na be a sent in free yara me kashin yakopɔ no nyam sɛ yare no e be free wo me pacho sanso ne wo dani natural capsules dani natural capsules me pacho we capsules bi a me pacho enye sɛ bi wanya match nko na wo sɛ woto ana sɛ wo sɛ bi wanya nkodwe bi a wo de no compem na wo sɛ woto we emmema sɛ bi obema no enye sɛ bi sɔre nyina so sɛ bia manya baabi ne ho akɔnɔ sɛ dɔkoro so kyena mano maduro no mede kɔbɔ ma yɛnyɛ ne sa ha wakoma ne so sɛ bi ma wo nipadua no so no ɛnyɛ mmerɛ na mpo wayɛ adwuma sɔre anopa no ɛkɔyɛ adwuma no Akoma FM na wia no woyɛ na nwummerɛ mepakyɛw bomienu o sɔre anopa tututu na asan bomienu dane natural capsules no mentwɛn ansa na sɛ bi wanom sɛ duro bi ɛbɛma wo sɛ bi wasan ayɛ abrante bi ma abra waduru ɔmpani fie so saa nso na ɛwɔ dane prostao yɛn nyinaa woyɛ bɛrima nko ade a wo prostate ɛhyɛ wo na ɛwo nya nnuruyɛ no ɛyɛ wo sɛ ɛmma mepatwɔ ɛyɛ den a ɛbɛyi no ho na ɛbɛyi no adeɛ na wode bɛsisi wo si ɛyɛ dane prostao mepatwɔ wohyɛ ase at the age bia 20 years na wonom prostao na mepatwɔ wodu 35-40 years na ɛyɛ free ɛbɔ ho ban free prostate no na prostate no ne bobre ni mepatwɔ wɔn a wɔdwo nso asɛ bi wɔntimi ɛndwo nso anase won na sebi wo Johnson ne mu apai mi no Johnson ne ma me pacho kopɛ dani prosta wo ni bi wo ye panyin a me pacho frame 0244 Akoma FM 36 46 51 0244 36 46 51 sanso ne yawo dani ointment danina herbal ointment we ointment we mesrete for yemfentua ana yenni we external use only ye di twitwi e ba chonte pimples na ye oni padua no baabi ye oya ana sin padua no kase mu ankasa ye oya e ba cho baabi ye oya no de fasra wo uti ya wo no penu baabi ya wote no se wo sisi na fa wo de atwitwi ho kotodwe ukon baabi a kele na ye wo anase mpompo bi na abo a mepacho fadani ointment bi anase DH ointment bi for shasas baabi pie ye oya bia no for DH ointment bi na for shasas so na mese ye na chifo mepacho enhyehe Akoma FM na dwuma ye no sonko kra baabi ye oya no o de ball no ma mepacho o bon say yes high school no ball boko na o baabi anya oya no bon so de ye wa na ehyehe na chese wo difference wo no baabi a ye oya no de ball o bon say je adwuma enhyehe wo baabi a ye oya no anasa enye oya no o de strawa na show pa mepacho kodwa so baabi a obenya bibia na anasa trust no be ben obia no obenya Dani Herbal Center ye nupa bi na so wato Dani Herbal de wa wonim ene obi bia obeye duro bia o de bre na papa no ana ye gye na ye de abade ye sregana for sell unso mai na be sremo last week na pese me kasafa ade bi ho a very serious aya na ye yo de bi e wo ye num na ade na e wo ye num no menua cha wo num a na chese yare ne ba wo che pa ansa na yare no se bi ko ni free ni pedua no so esan say eno no esisi obi Akoma FM na mesre obi biara o hwe ni obi biara o tie bia yare friends dental plaques
yɛma yɛn nkɔ ho yie ɛhyɛ ase a enuane ana ɛhyɛ sin no na obon sɛ enyini cha obon sɛ abɛdane tatters na mbɛ in between your teeth na ɔhwɛ ɔsene mfimfini a obon sɛ ne ɔsene kala na krampo asɛ me ba cho veins bia sɛ bi nuandura bɛfam bɛfa nipadua no ma bɛma nipadua no mu system are strong esisi ano kwan na no na obɛhyia panyin obon sɛ obɛbie no dodom na ɛwɔ nanum bebree me ba cho yare bebree yare ka onne onu madura enko. It takes time, takes years. And so na ubon se obi a ɛwɔ nanum pa more no aduro no ben ma enko me pa cho woni dani heba abedom ko yi de ye besro hwe wonum se ebi wo no ma dentist wo woni yima kone kope dani natural capsules dani heba ointment and I said dani ma heba mixture dani ton heba mixture no Akoma FM. Yadi a aduane na ɛhyehyɛ yɛn no mu no de brɛ yɛn no. Sɛ wonom danitona. Good. Eyi free hɔ. Eyi free. Men ka sɛ eyi free hɔ. But ɛno no ɛkɔ pave way. Okay. Dikan eyi free hɔ. Dikan yi. Wanam aje atumo ene waposo na ya we ya uti ene pa wo uti fa malaria unya uti fa dwa unya amen fever mess Dr. Mebonso amen scientific hospital ya wo kejeti ani su ne di hwani mo fa ya de ne bra wonom amen fever mess no na wo ba amen scientific hospital for 0202 488 588 0202 488 588 AK for travel and tour a recruitment agency in your working permit visa me say wa da bomodian fama baby apeso to kwai kobia no kefo so yedo be kwa yenyi usika ni nyo frakadam yesoro nyame pa ye wokumase me na high tension for 0278 Akoma FM 0278 9029 65 sapepepe na go find about tonic and also ye can for a day amount and untima wonsa enka nro papa nyina bi eye ochia herbal center ye na ye de divine herbal center ye de ochia herbal powder ochia herbal powder ochia herbal powder me kana tutim ye bomodian na ma wonsa nka besisi yade oba bema enam san yade oba bema wo ba ye wo de pua bema wonso ebi akoko pressure ko high libido watenka adwane ekọ stroke ulcer mesro yade bi tete wa ha wa ya mabobo so won madure nko ma won sanka ochia heba pada Dr. J Mrs. won mo hwe heba pada nya che se we yade na nko branie fasika ma kwale na ka ba mrom ashton Mr. Ba Freddy Men Samen ko tabia heba shop addition market pharmacy wo ba wa benya bi ye wo makra busuakuru wa junction frɛ ya 0551 228281 0551 228281 and 0248 58 46 87 Oshe ba pado so janeshi wara beba ebibi drum samson aha enawia Maa Akos and my bedwafo yedi akoma mu nsam dwumadie no esieme so na me de mo eja busua pani samia shampoo ene kro no na fe what the powerful Akoma sports atohaso ya wagudie mu nsam ya wagudie mu nsam but me said the mani afiesia chei ya I'm a sportsman na say about 3 to 6 awia time no dia me dia omla nam ni